Bank no akyi hɔ na wakɔtu Joshua kenke no bi na wode aka ɔhyetɔ, wo mako anaasɛ wo nkruma forɔeɛ no ho na ade asi wo junction na watɔn na biribi atumi ayɛ fine. Na mmom sɛ w'anum ato na wontumi nnidi a, wontumi nte bi nni, wapɔ so ne wapɔ so, malaria kye wo a, wohia Thyme Herbal Mixture. Thyme Herbal Mixture no, me, meyɛ danseni wɔ ho. Ɛbɔ adwuma papapapa. Ɛyɛ a na wapɛ bi atɔ na aboa wo. Wonya ahoɔden wie sɛ ekim no a, wo birthday no a ɛreba soɔ no, pre-wedding photo shoot no a wopɛ sɛ woyɛ no, mepakyɛw Christmas yi a yɛrebɛdi, ɛwɔ sɛ wotwa mfoni na ɛyɛ so memorable de ma woɔ. Nipa a wobɛtumi ayɛ no correct de ama woɔ anaasɛ adwumakuo a ɛbɛtumi atwa mfoni no yie paa de ama woɔ no yɛ RSYD Norvigi Studios. RSYD Norvigi Studios, wɔn adaworoma na wɔn tumi twa mfoni, videos deɛ wɔn yɛ no apabene so paa, yɛ a wɔn bɛyɛ no kama de ama woɔ. Wɔn adaworoma nti ɛna anwummerɛ yi yɛtena ase de hot bite, yɛbɛ bite no hot de ama woɔ. Nanso yɛtena ase wɔ Sompa 106.5 FM so wɔ Nkran yi, ɛnyɛ yɛn nkonkonko, yɛne Sompa 93.1 FM, ɛno ɛyɛ Sompa FM, yɛ headquarters, yɛ ɛwɔ Kumase. Wɔn agye agum dendenden, yɛ a wɔayɛ asɛmpa trɛ, wɔwie yɛ no, ɛna ɔmaa back pass. Seesei ayikoo 100.9, wɔn nso ɛwɔ Kumase, a wɔn nso gye gum. Adamfo Pa Radio ɛwɔ France, wɔn ahenkuro Paris no mu. Wɔn a wɔwɔ hɔ nyinaa gye so sɛ sɛ bɔn, ɛkɔ yie paa. Sompa 101.1 wɔ Tarkwa, Sompa 103.3 wɔ Takoradi, Sompa 106.1 wɔ Techiman, Sompa 98.9 wɔ Sunyani, Sompa 90.7 wɔ Nkoranza, Sompa 101.3 ɛno nso wɔ Dɔmaa, Kingdom 106.1 wɔ Mankasim, ɛna afei Kaneshie Urban Radio. Wɔn nyinaa gye kaseɛ no abɔdam. Information centers deɛ, bɛboro akatua ho nwi, yɛ a wɔn nyinaa nso ɛrebue mu kama. Poncho nso abue mu kama paa wɔ wɔn akyi. Saa nso na wo decoder no so, baabi a radiofoɔ no nyinaa wɔ no, ɛhɔ nso so. Ɛyɛ a na wɔhwehwɛ Sompa FM. Yɛgyina mu paa sɛ Abela aba a, na wabiabie mu kama na ɔmanfoɔ hɔ nyinaa nya bi atie. Sɛ wo nenam abɛɛfo ntentan fidie no so a, Facebook no, ɛyɛ Sompa 106.5 FM Accra, ɛna YouTube no ɛyɛ Sompa FM Live. Afei www dot sompaonline dot com nso, ɛhɔ nsɛm no, bebree no ara ɛne akrukye de akɔgu hɔ a, wobɛtumi akɔ na wakɔkenkan ne dodoɔ mu. Me a medi dwumadie ho kyea me ɛdi ahomegye so no yɛ Ɔberempɔn Nana Kwaku Ampoma. Afei ɛna asɛm a ɛho apa soɔ na me ne mmienu ɛbɛbɔ ho nkɔmmɔ na nonsia bɔ pɛ na badwafoɔ nso abɛka me ho na yɛde nonsia kaseɛ no de atoa so de ama wo no. Yɛndosodoso no ntutu ne serɛ, ne nutu ne ne masae. Sɛ atiefoɔ bɛkae a, ebi wɔ hɔ a bɛyɛ sɛ nna kakra ni, yɛmfa no sɛ bɛyɛ sɛ mfeɛ nnum de ba ni, ebi wɔ hɔ a Buronya berɛ ankasa ankasa mu koraa no, wobɛhunu no na egya atɔ baabi. Saa berɛ yi a yɛreboaboa yɛn ho de akɔ Buronya no soɔ no, sɛn na egya hyehyeɛ ho nsɛm no, ɛho nkɔmmɔbɔ yɛ a na ɛteɛ? Na bɛyɛ sɛ mfinhyia num de ba ni, sɛ wohwɛ statistics no a, ayɛ sɛ ayɛ consistent paa. Bi wɔ hɔ a, ɛyɛ before Christmas no. Ebi wɔ hɔ nso a, Buronya no gyina mu paa no. Binom nso wɔ hɔ a, ɛyɛ yɛde Buronya no koraa wie no, na ɛno akyi na egya hyehyeɛ no gu so yɛ a ɛrekɔ soɔ. Ɛno na ɛnnɛ anwummerɛ yi, Sompa 106.5 FM, yɛne yɛn affiliate aka nyinaa fa to yɛn ho so sɛ yɛbɛyɛ nteteɛ ne nkyerɛkyerɛ na yɛne Dumgya adwumakuo no yɛn nso abɔ nkɔmmɔ na yɛabusa asa so da biara no yɛnyɛ dɛn. Sɛdeɛ twerɛ no wɔbisaa sɛ menyɛ dɛn na manya daa nkwa? Ampa, Ghana nso yɛbɛyɛ dɛn? Ɛna egya hyehyeɛ yɛ a ɛyɛ a na ɛtaa kɔ soɔ paa, titiriw paa ɛne afe no awieɛ ɛne afe no ahyɛaseɛ no, yɛatumi asi ano. Sɛ mpo yɛntumi ntu aseɛ korakora mpo no a, yɛatumi asosɔ ano a, yɛbɛtumi aka sɛ significantly yɛatumi abrɛ no ase ama nneɛma nyinaa atumi akɔ yie de ama ɔman no. Na Mede wo bɛkɔ akyi kakra. Sɛ woatae ahwɛ a, bi wɔ hɔ a, edwa ahodoɔ bi a yɛwoo wɔ no ɔman Ghana mu, meka yi, Ɔworobɔn Kwasi Boateng mo ne Akafiafoɔ Bia mo, wɔn se yee, yɛaka wɔn asɛm no. Wobɛhwɛ, afe biara Kantamanto na egya ahye hɔ. Afe biara wobɛhwɛ Keeti Adwa Kɛseɛ mu na ɛhɔ nso so na ate afa nkyɛn. Ɛna ano yi ara Sunyane, ɛhɔ nso so ɛte faa mu wɔ hɔ yɛ a ɛnyɛ asɛm kumaa. Afei wobɛhwɛ, N'ano nkɔkɔɔ, ebi te sii mu. Wobɛdidi mu ara, wobɛsan aba Nkran biom, na Agbogblosi, wɔn agye wɔn deɛ, Fadama dwom, na wɔn agye wɔn deɛ. Edwa ahodoɔ ahodoɔ ahodoɔ, Takoradi dwa kɛseɛ mu, Sekandi, baabiara wobɛhu na wɔn gye wɔn deɛ. Yɛ a na ɛfiri deɛn? Ɛyɛ a na ɛyɛ wiring a yɛyɛ na ɛnam so ma no kɔba saa. Ɛno nti, yɛntumi, yɛde inferior wires na ɛyɛ yɛ wiring no na afe biara titiriw paa ne sɛ yɛkɔ afe no awieɛ saa ɛne yɛrehyɛ afe no ase new year no. na ɛma no kɔba saa anaa? Ɛyɛ asɛm kɛseɛ paa. Afei, ebinom nso, eh, another school of thought ɛne adesua bi a nipa bi de hyɛ yɛ tirim ne sɛ ebi wɔ hɔ a yɛ nipa bɔnfoɔ, akorɔmfoɔ awerɛmfoɔ. Wɔkɔwie adeɛ no na sɛ wɔnya nea ɔpɛ wie a na wɔatwa gya to nea aka no mu. Bi wɔ hɔ nso a ansa mpo na wɔbɛwura mu no, na wɔatwa gya de atom sane sɛ ebia nkraduo ne nkapo a ɛgugugugu ano no yɛ a na ɛdɔɔso pa ara. Nanso ɔno n'adwene ne sɛ wɔtwa gya to mu a, ɛbɛtumi abrɛ no ase na watumi abubu de awura mu na ɔde akɔ akɔwia nea ɔpɛ sɛ ɔwia. Afei, ebinom nso wɔ hɔ a, Buronya no ara mu no, yɛn nneɛma bi a, fireworks bi a ɛyɛ a ne yɛyɛ, knockout ahodoɔ ne saa ɛyi daadaa kra tuo yi, saa etuo nketenkete a daadaa kra no, na ɛno nso no, egya nketenkete bi a ɛyɛ a na ɛwɔ wɔ ano no, ne nyinaa de kɔsi sɛ Ɛduru saa berɛ yi a ɔpɛ berɛ yi mu no, mframa no ɛyɛ dry anaasɛ wiem nyinaa no ayɛ dry, bosuo koraa nnim, ɛyɛ a na ɛmu ayɛ hye paa. Ɛno na ɛma so a ɛyɛ a na ɛnam so ma no kɔba saa. Ɛno nti ɛna yɛde ayɛ adesua na anwummerɛ yi yɛrebusa saa so wo, wo bammɔ ɛte sɛn? Anammɔn bɛn na ɛwɔ sɛ wotuo? Yɛreka yi nyinaa no, mpanin se yɛreka ma afunu no ne yɛkeka ma dampan. Yɛka a, ɛyɛ a na ɛkɔgu Ghana Dumgya Adwumakuo no, wɔn akakye. Wɔn nso na ɛba no egya ho nkɔmmɔbɔ biara no a, ɛyɛ a na wɔn ne yɛn bɔ. Aso, wo fie hɔ, w'adwuma mu hɔ, nea yɛfrɛ no fire extinguisher no, wowɔ bi anaa? Na wonim adekodeɛ mpo a yɛfrɛ no fire extinguisher no? Wo sotɔɔ no mu hɔ, edwam hɔ no a woteɛ na woredi dwa no, sɛn na ɛhɔ teɛ? Sɛ nnɛ, nwisiaa bi koraa firi hɔ ba na ɛyɛ agye wo nsam a, kwan bɛn na wobɛfa so a wobɛdum gya no a ɛnkɔfa asɛm kɛseɛ biara ɛmfa mma ɛmma ɛkatwitwiridie mmɛda wo soɔ? Wei yɛ nsɛm ahodoɔ ne nsɛm akɛseɛ a ɛnnɛ anwummerɛ yi yɛrebisa mpanimfoɔ na yɛagye ho mmuaeɛ de ama woɔ. Na ne saa ho nti no ɛna yɛde aseda de ma Lester Company Limited sɛ wɔno adom aboa yɛn na ɛnnɛ wɔapagya yɛn si nkonkɔn soɔ sɛ yɛmfa saa nkɔmmɔ yi mfa mmrɛ woɔ. Ɛyɛ Yaz toothpaste ne ne brush no, ɛno na ɔde abɛsɔ yɛn asene. Sane sɛ nnɛ mmerɛ yi mu yi deɛ, sɛ wopue si mmɔntene so na worekasa na wo kasaeɛ no wotumi hu sɛ nka bi di akyire reba saa no a, ɛyɛ a na ɛnyɛ. No nti na wabɔ mmɔden na wapɛ Yaz toothpaste ne ne brush no, wode atwi wo se na ama w'anomu ate na biribiara atumi akɔ yie pa ara de ama woɔ. Yɛnkɔ ahoma no so na yɛne DO2 Desmond Aka, wɔno yɛ panin a wɔne amansan bɔ nkɔmmɔ de ma Ghana Dumgya adwumakuo no na yɛmmusa nkɔmmɔ yi sɛdeɛ wɔn kyɛfa mu no ɛmu teɛ. Eh, DO2, all correct sir. Eh, hello. Eh, DO2 mpatwa ate me nka. Aw, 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 eh, monhwɛ ma me na asɛ eh, n'ahoma no, n'ahoma no ate atom, n'ahoma no ate atom wɔ ha. Eh, okay. Eh, yɛbɛhwɛ na yɛatumi apiapia no atom. Yɛhwɛ sɛ yɛn nsa bɛka DO2 Desmond Aka. Wɔno yɛ panin a wɔne amansan bɔ nkɔmmɔ, di nkitaho de ma Ghana Dumgya adwumayɛkuo no na yɛahwɛ na sɛdeɛ nneɛma ɛbɛkɔ. Na meka Leicester Company Limited, wɔn yɛ toothpaste no a wɔn de aba ne ne brush no. Abusua hwɛ sɛ wowɔ ahodɔsoɔ anaasɛ ahodasoɔ wɔ w'anammɔntuo mu a, da biara wowɔ akokoduro a de kasa. Sane sɛ wonim sɛ wokasa a, nnipa a ɛbɛn wo nyinaa twe wɔn ti bɛn wo na wɔn abɛtie asɛm no a wɔka no. Wɔn pimpini wo na wɔn abɛtie asɛm a wɔka no sane sɛ w'anum te. Nkabɔne nni w'anomu. Wei nyɛ nea ekura baa tirim no bia. Obi wɔ hɔ a, n'ano mese na me ne apam hwɛ video bi. Wotumi sɛ wei yɛ agye sɛ yɛde shovel ne ɛyi pickaxe de waawae nea ɛwɔ ne sene so no, nkominkomi ne ngyamprɛ paa yɛ ɛwɔ ne sene so no, na ɛnyɛ asɛm kumaa. Na yɛkamfo Leicester Company Limited, wɔn Yaz toothpaste ne ne brush no bi de maa no no, wɔn ano a wɔfrɛ adi ho adanseɛ ama biribiara atumi ayɛ fine. Nkran ne Kumasi, numbers a wobɛtumi afrɛ no atu bi atɔn no yɛ 0501 619 588 ɛna 0501 390 338 na wo ne mpanin yi abɔ nkɔmmɔ. Yɛnkɔ na yɛnsan ma DO2 akwaaba. DO2 mpakyɛ wote me nka Asompa 106.5 Accra ɛso nie Hot Bite yɛn wo akwaaba o. Megye wo so me nua bɛma. Mepakyɛ na ɔhonam ne bɔkɔɔ deɛ. Ɔbɔ adeɛ ada ma yɛn ho yɛ paa. Yɛda Awurade ase. Anwummere yi, yɛda ase sɛ wagye berɛ na ɔne yɛn rebɛbɔ nkɔmmɔ na wakyerɛkyerɛ yɛn sɛdeɛ kwan a yɛn nso yɛbɛfa so a Buronya yi mu, ansa mpo ne yɛbɛduru hɔ, yɛbɛdi Buronya no ne Buronya no akyi, yɛatumi abɔ yɛn ho ban de afiri ogyahyehyeɛ ne ɛho nsɛnsɛm a yɛ a na ɛba mu. Na wadaworo ma o, nea nea ɛdi kan a atiefoɔ pɛ sɛ wɔn hu paa ne sɛ, sɛ yɛrebɛkɔ afe no awieeɛ sei no a, yɛ a na egya hyehyeɛ no a ɛba no, agya, mo akakye no, moatumi ayɛ nhwehwɛmu kakra ahunu adekode pɔtee a ɛyɛ na ɛma egya no ba saa no? Ɛyɛ human error anaa? Yoo, wei deɛ mɛda mafa kwan so akyia w'atiefoɔ ne w'ahwɛfoɔ a wɔhwɛ wɔ social media nyinaa. Deɛ ɛteɛ ne sɛ, nyahyehyeɛ a yɛtaa nya wɔ Ghana ha no, dodoɔ no ara yɛde yɛbɛtumi asi ano kwan. Sɛ yɛn nyinaa yɛbɛyɛ yɛn adeɛ sɛ yɛbɛboa odumgyafoɔ na yɛde nhyehyɛe pa agu akwan mu wɔ yɛn asoɛeɛ ahodoɔ na yɛatumi asi saa nhyehyɛe ano kwan a, ɛbɛboa yɛn paa. Na wohwɛ yɛn nhyehyɛe nhwehwɛmu a yɛayɛ afe mu a, um, deɛ ɛdi kan primary ɛyɛ electrical fault. Electrical fault no mu gu ahodoɔ bebree. Deɛ yɛfrɛ no short circuit, sɛ bi a nhoma no um, ɛkeka abom na kyerɛ sɛ ɛsi gya na ɛde ɛgya yi aba. Ɛna ɛwɔ deɛ nhoma no bi a emu akyɛ mmienu anaa ayɛ sɛ bolt no mu ante na loose contact bi aba baabi na ɛno nso so tumi de ɛno yɛ hard fault. Baabi wɔ hɔ nso so a ɛwɔ sɛ yɛyɛ proper earth wiring. Ebi a wiring na yɛbɛyɛ no ɛtumi nti excess current bi aba a earth no ntumi nsu mu fa nkɔhyɛ fam na ɛmfa problem bi amba. Nti current no ɛba na ano yɛ den ɛno sɛ afa anyinam ahoɔden bibie no mu na egya ɛna ɛbɔ. Ebi wɔ hɔ nso so a ɛyɛ lightning arresters na ɛyɛ nyinaa, ɛno nso ayɛ ne ho te sɛ ɛte dɛ yi a bi a baabi a nhwehwɛ ne ade wɔ, because sɛ ɛne abansoro no ne ade a yɛsisi yɛde hwehwɛ bebree yɛ no, earthing wire anaasɛ lightning arrestor no ebi ne mu. Sɛ ayerɛ mu te na saa excess charges na ɛba no nyinaa no ɛnyɛ baabi amfa, nti bowura nkanea no mu a anaasɛ circuit no mu na ɛno nso so akɔ akɔfa gya de aba. Yɛtɔ so mmienu nso so wɔ ɛyɛ adeɛ a ɛkɔ so wɔ yɛ fiefie, kwan a yɛfa so a yɛde yɛn gas cylinders ne stoves no yɛde di dwuma a, ɛwɔ pii wobɔ sɛ leakages wɔ hɔ na instead sɛ yɛde bɛkɔ baabi yɛ cylinder na ɔma tumi asiesie ama yɛn no, ne yɛde ɛboɔ emu odu anaasɛ nneɛma bi emu yɛ bi yɛde ato cylinder regulators no so na ɛno no ɛmma leakage no nyinaa, ɛno nso so akɔ akɔfa egya yi de aba. Nnuane no ahodoɔ a yɛnoa nua ɛwɔ yɛn fiefie mu wɔ hɔ a, ɔso o maame nka ma aduane esi bi a wakɔ adwuma wabrɛ, wadi traffic mu a wabrɛ, bi wɔ kɔ a wafa aduro bi a ɛma n'ani so ne wisiwisi na wakɔ kitchen o maame heat nsuo na ne nfa nkɔ dware, maame heat me nkwan yi, ɔbɛtia ne sɛ ne werɛ fi ne ho anaasɛ n'ani kum wada ɛwɔ akonnwa mu wɔ hɔ na ade no si so a na ahye na akɔ akɔfa egya yi a ɛnte sɛ ɛde aba. N'ano yɛn nyinaa nim Achimota hɔ mpɔtam hɔ baabi ɛgye brani bi tɔ ɛyi baabi a wɔtɔntɔn stores ne ade wɔ hɔ nyinaa ne sɛ maame bi a ɔnoa n'aduane anɔpa no na ɔka ne nkwan bi si a ewura fi gya hɔ kɔ asɔre, nti ɔmpɔn asɔre na ɔba na kɛtɛ ɛyɛ gya a ɛhyɛ nkɔfoɔ stores ne ade ɛwɔ wɔ hɔ ne ade. Ɛyi over eight peoples yɛfie na ɛtete mu no dodoɔ naa di bɛyɛ more than 30 years ɛne ne mboroyɛ. Nhoma a egu so saa bere no, ɛno adeda gu so a yɛde air conditioner ɛka ho, yɛde microwaves ɛka ho, ne increase yɛ ɛ yɛka ne sɛn enyinam ahoɔden no load no ɛwɔ hɔ a, ɛno nso so ɛyɛ ade a ɛde gya yi ɛba kɛse ɛwɔ yɛn fiefie mu. Obi wɔ asɛ de wayɛ wura kakra, ɔbɛma bɔɔlafoɔ ne ade proper good disposal na agya waba abɛfa akɔ deɛ ɔsɛ ɔkɔyɛ recycling, watumi akɔyɛ no nso ɛbi mɛsi wɔ ne mfikyire. Ne nyinaa nso nim sɛ baabi a yɛteteɛ no, especially new site no ne adeɛ a yɛkeka wɔ hɔ no, ɔhyehyɛ saa nwura no wɔ hɔ a ebi nso bi gyina hɔ na watumi ahwɛ sɛ agya da gu nkwa ansa na ɔfiri hɔ no. Ɔhyena no ɔpɛ ntɛm na ɔgya hɔ na agya no hyia no edu baabi na aso nwura no a awo no mu na ɛnam mu saa. Wobɛkɔ nkurɔfoɔ fie no mu ne ade, matches, lighters, mosquito coils, candles ahodoɔ a yɛanhwɛ ne yie nti na ebinom akɔ akɔnya meka yɛn mma nketewa yi a wɔde ati na wɔde akɔ akɔdi agorɔ na ɛno nso akɔkɔfa gya yi de aba. Ɛno nti saa nneɛma a mabobɔ so yi, yɛn nyinaa yɛyɛ yɛ adwene sɛ yɛma yɛn ani ada hɔ, yɛbɛkɔ buronya yi, yɛma yɛn ani ada hɔ, nnuane no, nnuane bebree ba a yɛbɛnoa no, yɛbɛma yɛn ani akɔ hɔ, yɛmma phone calls and distract yɛn attention na leakages ahodoɔ ɛwɔ wɔ yɛn gas cylinders nim. Extension cord a yɛde nneɛma bebree bobɔ so a ɛno kɔ ebi extension cord no, it is not properly rated for load na ɔde bɔ so. Te sɛ bi a wakɔtɔ extension cord, the power etimi fa no ɛyɛ 5 amps, na wakɔ akɔfa biribi te sɛ portable heater anaa rice cooker na de akɔbɔ so a, ɛno no twe bɛyɛ almost 2,000 watts a wɔde bɔɔ so a, wɔbɛn sɛ ɛyɛ nane te sɛ akwadaa a wɔde bɛyɛ 5 years na de nsuo ɛyi ɛyi pan ba na de asoa no, ɔntumi. Nti wɔde nti wɔde bɔɔ so a, wɔbɛn sɛ asase sɛ ɛnane no egya no di akyire. Nti saa nneɛma yi yɛ nneɛma a yɛbɛtumi atwe yɛn ho afiri ho. Na yɛkɔtɔ extension board na aba abɛgu so a, bɛbusa wɔn a wɔtɔn sɛ, "O, mede kɔ akɔ use ama rice cooker, microwave, anaa mede kɔ akɔ ma ɛyi yɛfrɛ ne sɛ TV?" Ɛno no wɔbɛboa ma wɔnya deɛ ɛyɛ properly rated a load bi a de bɛbɔ so no bɛtumi ayɛ adwuma, ɛnkɔ nane na ɛnkɔfa egya yi ɛnyɛ dɛn ɛmfa mba. Nti odumgya nso ɛyɛ yɛayɛ krado sɛ yɛrekɔ Buronya yi na ɔpɛ yi nso so ayi ne ti. Yɛayɛ krado sɛ yɛde ɔsompa bɛma Ghanafoɔ. Deɛ di kan a, yɛnsa hema mekyerɛ Madam Daniela Malpinto Sapon, Chief Fire Officer, wahyɛ sɛ yɛn regional commanders nyinaa no, obiara mbɔ ne ho mmɔden sɛ afidie a yɛyi so a wofrɛ yɛn a yɛtumi de ma mmoa, mekyerɛ fire tenders no, yɛde pae no deɛ yɛfunu yɛ no yade ade nyinaa, yɛhwɛ ne Sompa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Ghanafoɔ ɛto nsa frɛ a, ɛtumi ɛde ɔhare so akɔ ne akɔ akɔyɛ wɔn mmoa, sɛ ɛyɛ kaa akwanhyia, sɛ ɛyɛ gya, sɛ ɛyɛ nsuyiri, sɛ ɛyɛ nwowa koraa na abɛto ahyɛ obi so, obi nan koraa akɔka kasa mu nsamsoɔ, bi akɔto abura mu, amena mu, na obi akɔka ɛyɛ abansoro tententen baabi a ɔntumi nyina hɔ, na yɛtumi de mmoa no atumi de akɔ. Nti ɛno no yɛ one preparedness anaasɛ nhyehyɛeɛ a yɛayɛ a yɛpɛ sɛ yɛde bɔ Ghanafoɔ ho ban buro no mu. Afei nso, yɛn home fire certification education team ɛne inspectorate team, ɛyɛ ade a yɛ activate wɔn, wɔbɛkɔ mmeae mmeae akɔyɛ inspections, na baabi a nhyehyɛeɛ nhyɛ da pii wɔ hɔ no, wahyɛ ama yie atumi akɔ hɔ. Saa nso na yɛ market task force a mmeranteɛ ne mmabaawa a yɛama wɔn tete a yɛaka wɔn agu biribi ahodoɔ mu, baabi a market wɔ, sɛ yɛ major market, satellite market, yɛkɔ aprɔbɔ yɛne traders no akɔdi nkita ho na kwan a wɔbɛfa so a wɔn wɔ ɛfɛn sɛ buro nya bɛyi wɔbɔ akra nneɛma bebree a wɔn abɛtɔn na ɛgya wɔto wɔn agu nkutu, kwan pa a wɔbɛfa so a wɔbɛhyehyɛ saa nneɛma yi na continuous ignition, ventilation, ɛhyɛ wo nkɔka no, na nneɛma no bi wɔ hɔnom a wɔntumi anhyehyɛ no deɛ kwan yi tuntum ɛma no yɛ yie, na wɔne wɔn ayɛ saa nkyerɛkyerɛ no, na baabi a ɛwɔ sɛ yɛde nneɛma no gu, kwan a ɛwɔ sɛ yɛgya atom na yɛmpake ma ne mbɔ ma no na mframa tumi fa hɔ no nyinaa yɛ ade a ɛbɛhwɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛnkɔba sɛ gya bi ɛbɛba. Nti gya bi mpo ba, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi ɛho ayɛ ha yɛakɔ ne akɔ akɔyɛ wɔn mmoa. Afei nso, yɛasa ama yɛn drowning prevention team, yɛwɔ nkɔɔfoɔ a divers ahodoɔ a yɛama wɔn tete a wɔn nso yɛactivate wɔn a wɔkɔ beaches, wɔkɔ ɛyɛ swimming pools ahodoɔ, baabi a nipa no bɔ nti a wɔkɔ akɔdware nsuo ɛne nneɛma a ɛtete saa no, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obi hia mmoa bi koraa na ɛba so nsuo fa obi ne adeɛ a, yɛtumi ɛde mmoa ɛtumi ɛde ama saafoɔ no. Saa nso so na yɛayɛ krado sɛ sesei no yɛde mmara a ɛwɔ hɔ dada, National Road Safety mmara a ɛwɔ hɔ dada, ɛhwɛ sɛ ɛhyɛn biara, sɛ ɛyɛ private car, sɛ ɛyɛ commercial car, ɛhyɛn bi a ɛwɔ Ghana afanan biara no, ɛwɔ sɛ yɛhwɛ sɛ fire extinguisher nso so ɛyɛ adwuma ɛda mu a yɛbɛpa aporɔ ɛdɛ mu sɛ ɛne apolisifoɔ ne other relevant stakeholders yɛhwehwɛ saa fire extinguishers yi bi a yɛhwɛ sɛ obi a ɔni biara no, yɛbɛma no atumi anya bi. Na afei nso, kwan a yɛbɛfa so a wobɛyi nsu no berɛ agya atɔ wo kaa mu no nso no, yɛne stakeholders, transport unions no ɛne drivers foɔ ne vehicle owners ne wɔde kita wɔn ne akyerɛ wɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a akwanhyia ne ɛyi cars a mpɛn pii no wobɛhwɛ yɛ akwantufoɔ ne gya tom na nipa a sɛbi kan yɛ ne deɛ onim deɛ ɔreyɛ no na wɔtumi ahu saa de bi yɛtumi abɔ gyahyehyɛ a ɛtotɔ yɛn cars. Afei nso, yɛbɛkɔ lorry park no ne ade nso akɔkyerɛkyerɛ kwan a yɛbɛfa so a driverfoɔ yɛbɛtumi anya extinguisher bi a ɛyɛ papa, na afei nso kwan a wɔde bɛfa so a wɔde bɛdi dwuma no, yɛ akyerɛkyerɛ wɔn sɛ mpɔyɛ a Yɛbɛtumi asi yɛn cars no nso dodoɔ no ara ano. Event organisers, yɛnim sɛ ɔbere ɛberɛ yi mu, Buronya yi bɛbrɛ ne afomfie da yi, nkurɔfoɔ bebree bɛkokɔ mmeaeɛ ahodoɔ akɔgyegye wɔn ani. Event organisers nso, yɛne wɔn di nkitaho sɛ nnipa dodoɔ koraa ɛbɛbɔ ɛbɛba saa asoɛeɛ hɔ sɛ wɔkɔ akɔgye wɔn ani no, ɛwɔ sɛ yɛhu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a the carrying capacity, nnipa dodoɔ a asoɛeɛ no bɛtumi afa no, ɛnkɔ nkɔborɔ so na ɛnkɔfa stampede ne heat stroke biara ɛmba. Afei nso parking arrangement ne electrical wires ne installations a wɔbɛyɛ no nso no, ɛwɔ sɛ yɛtumi kɔbɔ ban wɔ ho na aboa ama wɔn a wɔkɔgye wɔn ani no, obi anya n'asomdwie na agya watumi asan akɔ ne fie asomdwie mu. Nti saa nhyehyɛeɛ yi ne nhyehyɛeɛ a yɛde bɛgu akwan mu a Buronya yi ne ɛyɛ Harmattan ɔpɛ bere abere yi nso so no, yɛayere yɛn ntoabɔ mu a yɛtu fo sɛ wɔn a sɛbi wɔkɔ yɛn kwaeɛ no mu na wɔde egya kɔpɛ anumude nti wɔkɔpɛ kusie ne nkrantɛ ne ade no, ɛyɛ mmerɛ tia sɛ saa bere yi wokɔto gya wɔ yɛn kwaeɛ mu a, yɛn nsa so mu a, yɛde wobɛto afiase anaa yɛbɛbɔ wo ka. Ɛno nti yɛsrɛ yɛn nuanom a wɔkɔ yɛ wɔhyehyɛ wura, wɔde gya kɔ wura mu kɔpɛ nam na wɔawie no, wɔwie a wɔgya nwura no wɔ hɔ na ɛgya da mu no, yɛsrɛ wɔn nso a Fulanifoɔ a wɔde wɔn ayɛmmoa nam a wɔdu baabi a na wɔde gya ato serɛ no mu na ɛte ne ahye mu, ɛno nso yɛn nsa so mu a yadeɛ a yɛde yɛde wɔn bɛkyɛw. Afei nso akuafoɔ a wɔkɔ afuo mu na wɔmfa wɔn aduane nkɔ na wɔkɔ afuo mu a wɔnoa aduane wɔ hɔ no, awerɛfie nti na wɔagya gya no wɔ hɔ na akɔhye nkurɔfoɔ afuo. Wɔn nso a yɛbɛso mu wɔ saa kwan no so no, nyɛ adeɛ a yɛde wɔn bɛkyɛw. Wɔn a wɔhyehyɛ bidie, adrabafoɔ a wɔnam akwantempɔn so a wɔnom sigaret a wɔnom wie a, ɛnsɛ sɛ wɔbɛhwɛ sɛ wɔdum no korakorakora na wɔahuri atɔ nsensan a ɛwɔ kwan nkyɛn na gya dam na kyɛ sɛ ɛhyeɛ no. Wɔn a yɛn nsa bɛso mu biara wɔ saa kwan no so no, nyɛ adeɛ a yɛde wɔn bɛkyɛw. Yɛbɛsrɛ paa sɛ deɛ ahyehyeɛ a ɛrekɔ so no, dodoɔ no ara yɛ yɛn ankasa yɛn suban a sɛ yɛsesa deɛ a, ɛbɛboa yɛn paa. Afei nso, adriverfoɔ a yɛnim sɛ festive season yi bɛn, wɔbɛfa passengers dodoɔ no ara akwantuo ne ade kɔ ntɛm bra ntɛm no, ɛno deɛ yɛntwa so koraa. Nyɛ saa berɛ yi na yɛpɛ sɛ yɛdɔbo yɛn nsam nti, yɛde sika pɛ yɛde nam akwantempɔn no so. Baabi a ɛni kwan sɛ yɛyɛ overtaking na yɛyɛ, baabi a ɛwɔ sɛ yɛkɔ a certain lower speed no na yɛtwi fa so ne ade. Wɔn a yɛn nsa bɛso mu no, ɛnyɛ adeɛ a yɛde wɔn yɛde wɔn bɛkyɛw. Nti mɛsrɛ adriverfoɔ sɛ ɛyɛ hyɛn na yɛyi so. Hyɛn no nso so no, ɛnyɛ 100% efficient. Ɛwɔ sɛ ɛɛ bere mu na ɛwɔ sɛ yɛyɛ nsiesie. Sɛ ɛwɔ sɛ part bi wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ yɛkɔtɔ a, yɛntɔ deɛ ɛyɛ papa na yɛmfa nkɔ wɔn a wɔnim de. Ɛɛ mekyerɛ ɛyi competent auto electricians and mechanics na wɔnyɛ saa nsiesie yi mma yɛn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛnkɔfa ɛyi overheating ne ɛɛ accident ahodoɔ mfa mma yɛn akwantempɔn no so na agya buronya yi ntumi nyɛ dɛ. Menim sɛ buronya yi nso bɛn yɛbɛkɔ akɔkyɛ adɔfoɔ no ne abusua ne anuanom bi adeɛ. Ɛyɛ nkokɔ ne mpɔnkye ne nnwan ne ade no ɛyɛ, na mmom sɛ yɛpɛ sɛ yɛ yɛbɛkyerɛ ɔdɔ soronko na yɛn yɛfɛrefoɔ anaasɛ yɛn mpanimfoɔ anaasɛ abusua ne adɔfoɔ a yɛkɔkyɛ wɔn adeɛ no, yɛbɛdwene wɔn nkwa ho nti no, yɛmfa fire extinguishers ne smoke alarms anaa smoke detectors nka ho. Yɛn smoke detectors no bɛyɛ ne sɛ, sɛ ɔinsɔle wɔ ne bedroom anaasɛ ne hall a, egya bi ba koraa na anadwo dasuom wada a, ɛbɛyɛ dede ama no atumi anyane ne abusua no nyinaa mu na wɔatumi adidi. Dan sɛ wɔbɛda nna mu no na egya aba na wɔantumi ampue na ahye wɔn nyinaa no, smoke alarm no bɛgye wɔn. Saa nso na fire extinguisher no nso so a yɛde reka ho de ama wɔn nso no yɛ ade a egya bi ba a, wɔhu no ntɛm na wɔde fire extinguisher no atumi asɔ ano na ta ɛɛ sɛdeɛ agyapadeɛ no bɛhye na ayɛ kɛseɛ no, extinguisher no bɛtumi abrɛbrɛ ano ase na biribi kakraa bi na atumi ayɛ ayi na ɛnkɔfa ɔhaw pii nso mma. Na yɛka no ne yɛka no sɛ egya no nso nya ba a, asoɔden no nyinaa akyi no, egya no nya ba a, momfrɛ yɛn ntɛm. Ɛwɔ 112 112 yɛbɛfrɛ paa 112 no ebi yɛde system bi aba wo a wobɛfrɛ a yɛde bɛdi agorɔ no yɛbɛsɔ ɔpa na yɛde woakɔ afiase yɛamfa woankɔ afiase nso a yɛbɛbɔ ɔka anaasɛ yɛbɛbɔ ɔka ne yɛde woasa ato afiase aka ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛbɛyɛ nsantahɔ ama afoforɔ na wɔmfa nwoma no ndi agorɔ. Apart from 112 no nso no. Bɛsrɛ baabi a wotie biara nso, bɔ mmɔden sɛ wobɛnya asoɛe bi a ɛbɛn hɔ no, kɔ hɔ. Wɔn telephone number ɛwɔ hɔ a ɛyɛ direct line no nso so a, ɛɛ wofrɛ a, ɛbɛkɔ hɔ straight ama wɔatumi abɛyɛ ɔboa no nso. Kɔ na kɔgye. Na yɛn Buronya adeɛ a yɛde ma Ghanafoɔ nyinaa a wɔte yɛn nka saa bere yi ɛne sɛ, sɛ wohia yɛn na wofrɛ 112 no na ɛso ayɛ busy a, wobɛtumi afrɛ yɛn wɔ 030 277 2446. 030 277 2446. Wofrɛ yɛn ntɛm a, ɛno na ɛbɛkyerɛ sɛ yɛbɛtumi adu hɔ ntɛm na yɛatumi de mmoa a ɛsɛ fata no de abrɛ wo na wo nso woanya w'asomdwoe de adi wo Buronya. Ɛno nti, yɛma obi biara asohyɛ pa. Yɛhwɛ anim sɛ Buronya yi ne ɔpɛ bere a aba yi, yɛn nyinaa yɛbɛma yɛn ani ada hɔ na obi reyɛ nsɛm bi anaa ɔyɛ nneɛma bi bɛtumi de gya ama a, ntɛm pa ara yɛn report no mfa ma odumgya nsoɛeɛ. Afei nso knockout fireworks ahodoɔ ɛnyɛ tia Executive Instrument 21 of 1999 ɛbra sɛ obiara ni ho kwan sɛ ɔbɛyɛ saa knockout yi bi. Obiara nso ni kwan sɛ ɔbɛtɔn saa knockout yi bi. Saa nso obiara ni kwan sɛ ɔbɛtransporte ɔbɛfa afiri one place na ɔde afa car de akɔ another place. Mmerɛ tia. Nti um, yɛato apolisifoɔ nkra sɛ eh, wɔnhwɛ na saa mmerɛ yi wɔmfa nyɛ adwuma ma yɛn. Na afei nso obi nso ɔbɛhu sɛ bi tɔn knockout yi, obi akra saa knockout yi na ɔde di dwuma no nso no, ɛwɔ sɛ wɔrepɔto na ɔdum gya anaa nnuanom apolisifoɔ na yɛnkyere saa nipa no mfa no mfa mmara kwan so. Yɛn nyinaa nim sɛ Ghana ha, bere bi atwam, amanfoɔ de saa knockout yi ne fireworks yi di agorɔ a ɛkɔfaa oyone na ɛde agyaadwoɔ baeɛ berɛ a na yɛredi saa Christmas yi ne ade. Nti afe deɛ, yɛmpɛ sɛ yɛbɛte biribi a ɛka bi a ɛfiri saa knockout ne fireworks. Nti sɛ wopɛ sɛ woyɛ fireworks deɛ a, ɛwɔ sɛ ɔto nsa frɛ Odogya na yɛtumi de ahobammɔ soronko de ba sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛnkɔfa ɔhaw biara nso nyɛ dɛn ɛmma. Nti yɛbɛsrɛ paa, yɛn nyinaa nyɛ ahwɛyie na yɛama yɛn ani ada hɔ deɛ egya no dodoɔ no ara nyɛ adeɛ a ɛbɛtumi aba. Na yɛbu ogya hyehyɛ ho akonta no, yɛhunu sɛ ɛfiri January ɛbɛsi November ending no, ogya hyehyɛ no akɔ fam kakraa bi. Nti sɛ yɛn nyinaa yɛyɛ yɛn ho na yɛde nhyehyɛe agu apam bi a, ɛnto ara sɛ afe no nkɔ awieɛ no, na yɛbu gya hyehyɛ ho akonta no, yɛbɛhu sɛ gya no ɛso ate a, yɛn nyinaa yɛbɛbɔ yɛn ho aba so na aboa ma yɛatu yɛn asomdwie akɔ yɛn adwuma so na ɔman mu nso so ayɛ kamakamakama ɛde ama yɛn. Mm. Ansa na megya wo nneɛma mu akɔ nsɛm no deɛ wɔka ne nyinaa na baabi a mede wie no na mede abusa hɔ no yɛ fireworks yi deɛ a wode wie yɛ yi sɛ Me a meyɛ ɔman mu ni anaasɛ meyɛ Ghanani no, mahunu sɛ ebi a obi nso reyɛ fireworks bi wɔ baabi saa no a, no no, kwan bɛn na mɛfa so? Me nso memfrɛ 0302 77 2446 yɛɛ yi anaasɛ menkɔbɔ polisifoɔ amanneɛ sane sɛ no deɛ polisifoɔ adwuma. Ɛnti sɛ wɔn sɛ yɛwɔ yɛwɔ fireworks a te sɛ bi a ɛɛm obi redi anniversary, obi rehyɛ fa bi na ɔpɛ sɛ ɔyɛ fireworks de to wiem na kyerɛ sɛ anigyeɛ no tumi wie pɛyɛ a, ɛno no ɛna ɛwɔ sɛ nipa no tumi bu da so yɛ ɛbɛgye permit anaasɛ ɔbɛsrɛ kwan sɛ o oh, mepɛ sɛ meyɛ saa dwumadie ɛno nti mɛsrɛ mo mmoa nti ɛno no wofrɛ saa 030 yi a mmoa biara a ɛwɔ sɛ yɛde ba na yɛde bɛboa wo ma wotumi yɛ saa adwuma no yɛbɛtumi de aba na yɛde aba abɛboa wo. But sɛ wobɛhyɛ wo ho na wobɛyɛ na ɛbɛkɔ akɔfa gya de aba deɛ, ɛtia mmara. Na knockout no deɛ, wohu sɛ obi reto bi, wohu sɛ obi kuta bi, wohu sɛ obi retɔn bi, wohu sɛ obi de ɛfiri baabi rekɔ baabi deɛ a, ɛno deɛ ntɛm paa na wafrɛ na warepɔto de ama apolisifoɔ anaa bɛbɔ yɛn, wobɛyi asese. na yɛatumi de saa nipa korɔ no abɛfa mmara kwan so. Mm. Nea ɛma mebusaa saa question no was that ɛnanom afikyerɛ ha yɛse nkurɔfoɔ bi sɛ wɔn man a wɔn firi mu no wɔn redi afahyɛ nti wɔn nso wɔn te Ghana ha no ɛredi afahyɛ no bi na in fact wɔn ama yɛ anna ɛbɔ bɛyɛ sɛ nnɔnwɔtwe berɛ mu wɔn nso ano wɔn toto knockout no Wɔn bɛtumi ato ara kɔsi bɛyɛ nnɔndu du baako na wɔn gu so reto saa. No no saa no bi a na menam baabi mahunu bi saa ɛno metumi frɛ mo mo amaneɛ wɔn. Saa pɛpɛɛpɛ. Okay. Ɛneɛ DO2 ma, ma yɛn ase ansa. Na ahoboa yi a mo nyinaa moayɛ na moabɔ yɛn ho anohoba yi, yɛn mpaebɔ yɛ a yɛn nso yɛbɔ de atae dumgya adwumakuo no akyi ne sɛ ma ɛnkɔyɛ sɛ asɛm a yɛkaeɛ no yɛka gu mframa mu, na mmom ɛntɔ aso pa mu na ɛnya aso papa nwura mu na Ɔbɔadeɛ nso ntɔ nsu pa mfa ngu so. Wadaworoma, anwummerɛ yi, Sompa 106.5 FM, Accra, yɛne yɛn affiliate no nyinaa no, yɛda ase sɛ wagye berɛ na wo ne yɛn abɔ nkɔmmɔ. Yɛn nso yɛda ase paa. Abusua nipa a yɛne no bɔ nkɔmmɔ yi yɛ DO2 Desmond Aka. Wɔno yɛ panin a wɔne amansan bɔ nkɔmmɔ de ma Dumgya adwumakuo no. Enti afutuo no, Waka no bebree. No na nnwontononi kaeɛ no, waka nea ɛyɛ akyerɛ wo. Onipa, fa asɛm no nante na fa asɛm no bɔ ɔbra. Na sɛ woyɛ no saa a, me ne wo mmienu, yɛbɛdi Buronya yi akɔ aba, asan adi Buronya foforɔ biom, anya akwahosan wɔ bere ko a yɛbɔ werɛ mpo mmu na yɛmfrɛ Dumgya adwumakuo no. Na mmom numbers a wɔde too dwa no, eh, wɔse sɛ Biribiara ni a wɔde akɔgu hɔ, biribiara bɛyɛ fine. Eh, wo deɛ yɛne di otu awie, eh, biribiara bɛyɛ fine. Nanso biribiara ni a na wafrɛ dumgya adwumakuo no na wɔne wɔn abɔ nkɔmmɔ na biribiara atumi ayɛ fine. Anaa mpo sɛ sɛ wobɛtumi afrɛ obiara bi a bi a sɛ yɛn a ɛwɔ radio so sei no bi a wonim obi a wotumi frɛ na yɛn nso yɛafrɛ dumgya adwumakuo no na yɛne wɔn abɔ nkɔmmɔ ne akyerɛ wɔn location no na nea asi wɔ mpɔtam hɔ biara no Wɔn nso wɔn di mirika so na wɔnom de aba na biribiara atumi ayɛ fine. Me dimafoɔ baa center adaworoma wɔn nso ka piafoɔ no ho yɛ a wɔn repia yɛn ma anwummere yi yɛatumi asom woɔ. Mesrɛ wo hwɛ nea ɛwɔ mu ne sɛ sɛ me dimafoɔ baa center wɔ hɔ a ɛnwodwoeɛ yadeɛ stroke ebi nkyɛ wo. Sɛ stroke wɔ obi so a, ɛɛ, pia kɔ fam kakra, na afei ɛ, biribiara nyɛ bɔkɔɔ. San sɛ sɛ stroke wɔ obi so a, woka pia kɔ fam no koraa wontumi mpia. San sɛ obi nso wɔma ne nsa no so sɛ yi a, ɛnyɛ hwee, yɛbɛkɔ yɛn anim. Ne nyinaa no, wobɛhu sɛ na wamoa. Nipa ɛkɔ a wɔntumi nkɔ, ne fa adwodwo, mesrɛ wo ada. Seesei nkɔdaa, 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 nkɔdaa koraa no, stroke no bi rekyi wɔn. Nanso, me dimafo ɛba center, Dr. Tam da so da ano no, na dawuroma nti, Wɔayi ne nyinaa de afiri hɔ na biribiara atumi ayɛ fɛ. Wɔn nko ara na ɛde berɛ to yadeɛ so, ɛtu ase a ɛkɔ nso a ɛnsan mma bio. Wɔwɔ Nkran ha yi, Apoko ase Mayera, ɛna Kumase nso, Abuakwa Agogo, wɔne aban sukuu no a ɛwɔ hɔ no na ɛdi animhwɛ. Dɔkta Adu Gyamfi sɛ, agye sɛ nea yɛde sofi abɔ n'afuru soɔ anaa nea ɔhyɛ asukɔtweaa adaka mu, wɔn nko ara na ade ne ba na kakye a wɔntumi nhwɛ noɔ. Wɔ bi a ɔwɔ nkwa deɛ, wode ne ba a, wɔbɛhwɛ na biribiara ayɛ fine, wo a wopɛ ba. Ɛno deɛ ɛyɛ a na menka mpo. Ɛba, wo a wopɛ ba, awaafoɔ, yɛ a monkɔ na monkɔ pɛ ba no bi wɔ Medimafo Herbal Centre. N'asoɛeɛ na mede akyerɛ woɔ no. Poku Asɛm Ayera, ɔwɔ hɔ. Ɛna Kumase nso, Abuakwa Agogo, wɔne Aban Sukuu no wɔ hɔ no di animhwɛ. Numbers a wobɛtumi afrɛ no yɛ 0244 774 282, 0244 774 282, ɛna 030 03 0500 0500 727215 0500 727215 Sɛ wonya ahoɔden na abɛduru fie a, Dr. Time da so adaworoma nti, ɛyɛ a yɛ aduane papa no adi. Wae? Aduane papa no a woyɛ no, sɛ yɛnom sei no a yɛpɛ aduane no, yɛbɛte aduane da a, gye sɛ wode ɔnga fra. Oh yeah. Wo deɛ yɛ abusa abake. Wɔbɛka kyerɛ wo. Wɔse wɔno sei sɛ wɔannya ɔnga a, efiefoɔ yɛ aduane a wɔbi anni. Da a wɔbɛka sɛ nɛ deɛ akwadworɔ aba mantumi ankɔ dwam ankɔ ankɔtɔ ɔnga no bie no, da no wɔnyɛ aduane wɔ fie because ɔyɛ aduane no a, ɛnyɛ adeɛ a ɔsɛ a mobɛdie. Wɔbia ni hɔ a ɔbɛdi aduane no sane sɛ ɛno na wode yɛ aduane a, nkwadaa, mpanin, mmeranteɛ ne mmabaawa no obiara tumi di bie. Yɛde fra aduane ma aduane yɛ kama paa. Mepakyɛw wo stew no a woyɛ no, hyetɔ no a woyɛ no, abomu no, ɛnam no a wokye ho no, ɛyɛ a na ade ɔnga na wode afra na biribiara atumi ayɛ fine. Proma Cerealfoɔ na ɛde aba. Dɔkta Tedros mo, wɔn nyinaa gye atom sɛ ampa ɔnga deɛ, ɛyɛ papa paa. Ɛboa ma aduane yɛ dɛ. Wowie no saa pɛ na wode eh, Jos Hot Kenke no na ade bi afa no na biribiara atumi ayɛ fine. Ɛno nko ara no dɔkono atumi de toɔ naawɔtwe mmienu. Na sɛnea ɛteɛ ara na ɛteɛ. The only difference ara ne sɛ adwo, asa, woka no hye a, ɛno ara no no. Joyce Hot Kenke, correct one paa. Ɛnyɛ na, seesei deɛ, yɛse bra, bɛtu dɔkono kɔtɔn 3 Ghana cedis. Bɛtu dɔkono wɔ yɛn yɛn nsam, 3 Ghana cedis na kɔtɔn. Ɛyɛ Joyce Hot Kenke. Joyce Bakery foɔ, Nyankopɔn nhyira mo paa. Yɛasoɛɛ no wɔ Dɔme. Commercial Bank no akyiri hɔ no ara, ɛhɔ na yɛbutuo. Wopɛ sɛ woyɛ dwumadie bi na apɛ sɛ yɛde bi brɛ wo saa frɛ yɛn wɔ 0256 068 832 na wo ne yɛn abɔ nkɔmmɔ. 0256 068 832. Na mmom sɛ w'anum ato na wontumi nnidi a, na wapɛ Thyme Herbal Mixture. Ɛno na ɛyɛ malaria aduro papa. Wo a w'anum ato a wontumi nnidie, w'apɔso na w'apɔso yɛ ɔya no, Thyme Herbal Mixture, ɛno na ɛbɛtumi adi aboa wo paa. Ɛnyɛ nna o, ɛwɔ eh, market hɔ no, ɛna afei nso pharmacy ne herbal shops hɔ no, ɛnyɛ nna koraa. Woduru hɔ a, wo sɛ wopɛ TIME, Thyme Herbal Mixture, Doctor Tafiri gya aduro no na pɛ bi tɔ na nom. Bobɔ na biribiara nkɔ yie mfa ma wo. 0244 417 669, 0244 417 669, ɛno ne ahoma no a bia na wopɛ nkyerɛmu, wopɛ bi atu atɔn a, wobɛtumi afrɛ. Nyɛ mmɔpemfoɔ, ɔbaa, ɔma, akwadaa nufoɔ ne akwadaa a wɔnnya mfinhyia dumienu. RSYD Novigi Studios anom nsuo na wɔreka asɛm bi paa de akyerɛ wo. Sane sɛ, sɛ wopɛ sɛ wotwa mfoni, wopɛ sɛ woyɛ videos paa, correct one, yɛ a ɛbɛtumi akɔ yie paa ɛde ama wo a, RSYD Novigi Studios, ɛhɔ na ɛsɛ ɔde w'ani kyerɛ na wakɔtwa wo pictures no, photo shoot no a wopɛ sɛ ɔyɛ no, wakɔyɛ no kamakama paa na biribiara atumi akɔ yie. Wei deɛ, ɛyɛ kɔ, ɛnyɛ AI deɛ no bia. AI deɛ no koraa na mfomsoɔ wɔ ho. Bra RSYD Novigi Studios, ɛwɔ Nkran ha yi ara, Mallam Abaase, First Kokroko Street no so hɔ no ara, ɛhɔ na yɛbutu. Yɛn numbers yɛ 0574 715 774, 0574 715 778, ɛna 0303 974 822 na ɔne mpanin abɔ nkɔmmɔ. Wɔnom adaworoma ɛna wɔn asɔ yasene ɛma yɛde Hot Bite ɛne Hot Bite kaseɛ no ntoasoɔ ɛde ma wɔ. Afei kaseɛ no ntoasoɔ no ɛna ɛdidi soɔ yi. Yɛtoa nsɛm no so de ama mo de a ne yɛbɔ awura mu, ɔte kra werɛ te brɛ nwoma soɔ tumfoɔ ɔsie to abɛbi anyame kɛse deɛ ɔnim ko no ɛna mpanyin si yɛde no gyina twerɛnoa no nti nam so bɔko nsɛnsɛm yɛ a ɛfiri tete ntenede ntɔkwa mente me ho ase yɛ ɛde atutuo atutuo ɛba anaasɛ bi a akumakum nkunkum no ɛtumi ɛde ɛba ama adehyeɛ dodoɔ no ano ɛti nananom ɛwɔ ɛnseɛ do no yɛ adeɛ yɛwura John Dramani Mahama ɛsrɛ mu see gyata deɛ ɔte gyata nwoma so ɔpere nsowedeɛ Wɔbɛtenaa adwa yi so yi ɛna ɔkyɛ sɛ dabi. Sɛnea asomdwoeɛ ɛho hia de ma ɔman biara mpuntuo no nti no, wɔbɛhwɛ na bɔko nsɛnsɛm no wɔatumi ahwɛ na wɔatoto na wɔawie no korakorakora wɔ aberɛ a akyire no yɛnkɔ nkɔte saa nsɛm no biom sɛ ebia ɛnam so mente me ho ase nti no obi akɔ akɔtwe tuo de akum ne nua anaase akɔto de ahyɛ obi so. Na ɛno na wɔrekyerɛ mu sɛ wohwɛ sika a aban no ɛyɛ a na wɔhwere wɔ wɔn ntɔkwa no ho a, ɛyɛ a na ano ɔden papaapa, ɛsom bo yɛ ebetumi de ayɛ mpuntudwuma de ama adehyeɛ nti no, wɔgyaa nsɛm no nyinaa de maa wɔte Krawe Nwoma soɔ Otumfoɔ Osei Tutu Abɛ bio, Nyame kɛse sɛ wɔnhwɛ mfa ne nan nti asɛm no so na wɔnsiesie ma asomdwoeɛ bu adehyeɛ no mmienu nyina no wɔntumi nnom ano. Na ɛsiane sɛ ampa ne ampa ne nua ne ampa na nnura da agya abu agya abu agya anya bɛduru yɛ aberewa yi poma kwan mu ma wɔkɔpie mu wɔ abankɛseɛ mu na ne nyina no Ɛne sɛ, nsɛm a wɔnyaeɛ, ntotoeɛ yi a wɔtotoeɛ no, ɛho nsunsuansoɔ no na wɔde kɔma manpanin ne n'apamfo. Ɛno na wɔkyerɛ mu sɛ wɔnkɔbu atɛn wɔ hɔ sɛ wei na adi nkonim anaasɛ ebia wei na ɛdii fɔ wɔ ha sei nom. Na ne nyinaa mu no, ɔsuasuae adwene de maa aban no kwan a ɔbɛfa so na watumi ama saa nsiesie dwumadie yi a wɔde maa no tena soɔ no awie mu deɛ. Na n'ano kasa no sii ya pɛ na panyin paa yi a ɔno na ɛyɛ nkitahodie bɔfo tene de ma Mampanyin Yewura Felix Ofosu Kwakye. Wɔno agye akasamu de nsɛm aba abɛto dwa kyerɛ sɛ wohwɛ aban no a wagye nsɛm a Otumfoɔ de baeɛ no nyinaa ato mu na wɔrehwɛ sɛ ɔbɛtumi adi so na biribiara atumi akɔ yie nti no wɔse aban no atwa sika one billion Ghana cedis yɛ a wɔde reba abɛyɛ bɔkɔ ne ne mpɔtam yie na wɔkyerɛ sɛ mfinhyia mmiɛnsa na wɔrebubu mu de saa ɛyɛ dwumadie wei sei no atumi ahyehyɛ so. Wɔse ɛfiri 2026 ɛkɔsi 2028 no na ɛbɛba soɔ. Ebi te sɛ apɔmuden beaeɛ ahodoɔ, ebi te sɛ nwomasua yɛ ho atoto kyema wɔ mpɔtam hɔ, baabi a nkwadaa bɛtena sua adeɛ. Afei koraa no kuayɔ ho nsɛm, nsuo, irrigation, no bi no wɔba na wɔaba abɛbuebue asetena mu nneɛma a ɛde yiedie de brɛ amanfoɔ ntɛm no, saa sika yi ɛno ho adwuma na wɔkyerɛ sɛ ɛba bɛyɛ. Na ne nyinaa mu no wɔnto no asaworam kwa. Wɔkyerɛ sɛ wɔhwɛ no wɔde agya kɔmɛte anaasɛ badwakuo bi yɛ ne nyinaa no Finance Minister Yewura Kasea Ato Forson wɔno na ɛbɛda ano. Ɔdehyeɛ nkoa nnante nti no Upper East Regional Minister Yewura Donatus nso bɛbɔ ne kyidɔm na anam so ama Majority Leader yɛ a wɔno ara kuro yi asan ayɛ Bawku Central mmarahyɛbadwani Yewura Animuonyamfoɔ Mahama Ayariga nso atumi ata akyire. Wɔse wɔnsom nsom ɔne nnipa, ɛnyɛ ɔbaakofoɔ na nana ne aberewa nti saa bere yi aban no ɛyɛ bi aboa no, wɔbɛsrɛ adehyeɛ yi wɔn mpɔtam hɔ nyinaa sɛ wɔnom nso aban no yɛ twoboi no wɔnye so yie sɛ ɛbɛyɛ a nkakra nkakra akokɔ bɛnom nsuo ama asomdwoeɛ boa wɔn nyinaa anom ano na asomdwoeɛ dwo a. na kraman wɔnya baabi de ne ti toɔ. Yɛretoa nsɛm no so de ama mo. Abusua, Wɔ nsɛm foforɔ mu no, Ghana manpanin ne His Excellency Yewura John Dramani Mahama wakɔpue mu wɔ Adakru. Na Adakru no wɔ Fra mantam mu, ɛhɔ na wɔde apasoɔ akɔ akɔtwa homam. Ne nyinaa ɛfa Oxygen City Housing Project ho. Na wɔse ɛyɛ n'anisoadehunu paa, wɔda yɛ a wɔso daeɛ a wɔhyɛɛ sɛ wɔba chapter 2 a, Wɔbɛboa ama ekuro nkumaa na afei nkuro nketewa nketewa wɔnom nso ho atɔ wɔn na wɔn da wɔn ani akum nti na ɛho bɛhia paa sɛ wɔkɔ akɔyɛ saa adwuma no na ɔpɛ ho ntɛma ɛwɔ hɔ nti wakɔ akɔtwa homa mu yɛ mpaninfoɔ ɛbɔɔ n'akyiri dɔm na ɔrekasa no ɛna ɔde too dwa kyerɛ mu sɛ adwumadie yi nyinaa no ne kɔfabae ɛyɛ TDC Ghana Limited wɔse wɔn ɛna boayɛ nya asase yantam 1,860 acres of land ɛnyɛ asase ketewa Wɔsew pie mu wɔ Adakrua, Dafeamɔkɔ, n'asase soɔ no, ɛhɔ na wɔnom akɔ akɔtwa homa mu a ɔmanpanin ne ne mpanimfoɔ bɛdi dwuma yi. Na ɛberɛ a wɔrekasa no, Sompa kaseɛ, yɛtwe bi gu homa so sei na ɛteɛ. For the people of Ho, I've directed the Ministry of Local Government to put into process the arrangements been identified. Hohoe is also going to be a metropolitan assembly. There are other districts that are going to be upgraded to municipal status, and it will be announced in due course. Enti no mo a mowɔ Afra mantam mu afa baabi te sɛ Adakru, afei Ho, Hohoe, mo nyinaa mobɛnya mu mfasoɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛboa ma mo nso ayɛ ahwɛ mapa wɔ mpɔtam hɔ no, biribiara atumi akɔ so. Wɔse wei bedrooms wom, afei beaeɛ a mo ankasa mobɛdi dwa, sukuus wom, hotel wom, hospitals wom, everything dey inside. Wɔse Nyankopɔn yɛ adom na wɔn wie project wei a, mobɛhu sɛ yes, wɔne n'aban, wɔn ayɛ adeɛ. Ghana manpanini, His Excellency Yewura John Dramani Mahama. Onuonyamfoɔ nti mfa dwoɔ sɛ nyɛ nea ɛhia ni, wɔmmra na wɔmmɛkyerɛ nsɛm mu. Nsɛm a wɔmmɛkyerɛ mu no nyinaa no yɛ sɛ nnɛ anɔpa yi ara, ɛno nti koraa no berɛ a dumienu bɔeɛ no, yɛde kaseɛ no brɛ woɔ ma yɛde bɔɔ so kyerɛɛ hɔ sɛ mampanin agya asɔdaafoɔ kwan sɛ wɔnkɔ Jamaica na nnaano Hurricane Matthew yi a wɔte faa hɔ, Melissa yi, wɔte faa saa mpɔtam hɔ, ɛpo asorɔkye a ɛtumi bobɔ ara firi po so ɛbɛsesa nnipa de kɔ na ɛde awerɛhosɛm paa ba na no koraa yɛabɔ ho nkɔmmɔ akyerɛ wo ara no. Engineerfoɔ no a ɛwɔ sogya sogya adwuma no mu no, wɔn nkɔ Jamaica na wɔn nkɔboa wɔn na wɔn nkɔkyekyere Jamaica no foforɔ. Ɛno na Onimnyamfoɔ Ntim Fɔdwoɔ a ɔno yɛ Asensa Atemrahyɛbadwani wɔ no kuro yi ara yi Defence Committee no ɔyɛ ranking member ɛwɔ soɔ ɛna wagyina ne nuanom dɔm kumaa no nyinaa nan mu na wafrɛ Ghana manpanin sɛ ɛ Fi adakuruwa no bra na bɛkyerɛ me sɛ nti a woma nkurɔfoɔ firi Ghana ha wɔ bere ko a affordable housing koraa yɛnsi nwieɛ. Yɛhia nkurɔfoɔ dɔm asi dan akyekyere ɔman Ghana na wosesa asogyafoɔ a engineers a woso de wɔn kɔ Jamaica wowie koraa woamma no anso hɔ a woasan de bi afa Benin. We woke up to the news of Ghana sending troops to Benin, and these troops that are committed to some undertakings in Benin ought to have come to the attention of Parliament for prior approval. Today, we also have woken up to the news of government sending troops, military troops, to Jamaica to assist on some humanitarian grounds and some reconstruction um, you know, undertakings. We don't have any problem with the principles of assistance to these countries we have mentioned. However, the procedures that should have been, how much is it going to cost the state for these troops deployed to Benin um, um, uh, that, that will be incurred as a result of this decision? We have to ask all these questions. We are demanding answers from the Minister for Defense, from the all the relevant agencies who took this decision. You recall that some time ago, similar deployments were made to Guinea-Bissau, ostensibly to preserve or protect good governance and protect democracy. The troops were there when the coup occurred. They were the very troops who were sent there ostensibly to protect democracy and to protect good governance were there when the coup took place. And so, in a situation like Benin, where the coup had already been attempted, allegedly failed, what essence are you going? What essence and, and what impact is this post facto deployment of troops going to make? And uh, considering the cost that the nation is going to incur. Nyɛ asɛm a yɛde bi kɔɔ Guinea Bissau, wɔn wɔ hɔ o, ɛna yɛayɛ coup. Yɛde bi rekɔ Benin wɔ bere ko a yɛ wɔn attempt coup na Ghanafoɔ ne yɛde wɔn kɔ hɔ sɛbi mpere aduasa, wɔn deɛ wɔn nyɛ nipa. Wode bi rekɔ Jamaica a, ɛno koraa deɛ nka hɔ deɛ yɛmfa ho, wɔn nkɔ na wɔn nkɔyɛ adwuma, ɛno deɛ nka ɛnyɛ hwee. Nanso sɛ wode bi rekɔ baabi wɔ bere ko a baabi a na ebi wɔ deda koraa yɛayɛ coup wɔ hɔ no deɛ, mommra na mommɛkyerɛ mu. Wei yɛ onimnyamfoɔ nti mfɔdwoɔ. Na wɔde toa so no, ɛna wɔse hwɛ, na ano wɔnam kurom ara na wɔhu sɛ green green bi, ɔnko ara no onim sɛ apopɔ bibire nti kɔkɔpɛ akahyaa bi na wɔde akɔtwitwi. Wɔbɛyɛ a sɛ na asɔdafoɔ, sogyafoɔ no nam kurom na wɔkyerɛ krakye powers ɛwɔ Nkran, titiriw paa Principal Street of Accra, ɛna wɔkyerɛ wɔn krakye powers wɔ bere ko a Wɔn bɛtumi ayɛ adwuma foforɔ. Na saa kurom no wɔn nenam no a wɔn kyerɛ armor cars ɛkyerɛ uniform no aseɛ ne sɛn? We are asking. Nobody is providing any answers. The Minister for Foreign Affairs is tight-lipped. The minister, acting Minister for Defense is tight-lipped. So what is going on? We also saw on the streets of Accra troops that have been deployed from all over the security agencies, from military, police, fire service, and all the agencies, immigration, showing force. When we ask the purpose, so they are showing force. What force ostensibly do they want to show on the street of Accra? Is Accra part of the flashpoint? The Gbinyiri conflict that displaced 48,000 and pushed 23,000 into refugee status, 10,000 seeking refugee in Burkina Faso and 13,000 seeking refugee status in Ivory Coast. That is the flashpoint. If you want to show force and if you want to marshal your armored vehicles and your personnel and your armory, your weapons, Accra is not the street where you marshal this show of force. It was misplaced, it was inappropriate, and they carried this out without consulting Parliament, without consulting the Committee on Defense and Interior. And these actions cannot be allowed to continue. Nti nyɛ asɛm a kɔgbinyiri bɛntiri saa mfimfini hɔ nyinaa hia sɔdaafoɔ a wɔn a ɛbɔ wɔn ho ban. Binom koraa atu afiri hɔ nenam Cote d'Ivoire no n'asefoɔ, binom koraa kɔ Burkina. Na mote ha ɛrekyerɛ krakye powers wɔ Nkran wɔ bere ko a yɛhia amanfoɔ. Wɔwie koraa no na ɔsɛ yɛ tobo NAIMOSfoɔ koraa mpo na wɔgya NAIMOSfoɔ akyiri. Wɔn sɛ NAIMOSfoɔ koraa hia sɔdaafoɔ. Mote Nkran ha na moamama mo matiri soɔ ɛna mo nenam ɛna ebi koraa mpo bu nkurɔfoɔ wɔ pharmacy. Wei aseɛ ne sɛn? Wɔ sɛ mo wɔ ahoɔden a momfa nkɔkɔ galamsey. If you want to show force, we have Galamsey sites. Endemic Galamsey sites in broad daylight are chasing military, NAIMOS. They are chasing them, they are running after their lives. If you want to show force and to show the might of your security apparatus, you go to such areas where security officers, their lives are even in danger. But you fail to go there to show force. And you rather chose to show force in Accra, where people are going about their peaceful endeavors. You rather chose to show force in front of Supreme Court and Accra High Court. What kind of security infractions take place in such areas? High streets, what kind of security infractions take place in those areas? So we are telling the government that they should focus their effort where it is needed. They should focus their security efforts where it is most urgent. Look at the situation in Bawku. Even after the Otumfuo mediation, things are still not calm, and we are still urgent calm in Bawku. If we are still urgent calm in Bawku, it's Accra High Street in front of Accra High Court. Are these places the flashpoints to show force? If you want to show force, everybody knows the flashpoints in this country. Na wei kura sɛ mbɛ show force a ɛbɔ nɔɔnan nɔɔmiɛnsa hɔ no a yɛ a monkɔ Accra Central na drɔbafoɔ no a wɔn gye atwameneboɔ no nka monkɔ wɔn so ɛ. Mo nenam High Court anim hɔ, ɛhɔ yɛ show force? Monkɔ Bawku nkɔhwɛ naano koraa. Ɛyi mediation report yi mpanimfoɔ de baa yi, ɛno koraa asomdwe nhyɛ da maa papa. Nyame na meka wo ntimfo dwo na ɛka asomdwe nhyɛ da maa papa. Wɔn nyinaa pere asomdwe sɛ wɔn bɛyɛ bɔkɔɔ no. Mo te ha na mo mo mama mo bɛtiri sɛneɛ monkɔ bu nnua. Monkɔ na monkɔ kyerɛ force ɛwɔ galamsey site. Wɔn yi onimnyamfo ntimfo dwo ne nsɛm no bi no. Afei yɛnto nsɛm no so. Wɔn saa nsɛm korɔ no ho ɛna ɛdɔm kuma no ba no dɛne yɛ wɔ no ɛwɔ mmarahyɛbadwam. Wɔnimonyafo Afenyo Markins wɔn nso de nsɛm ato dwa ɛkyerɛ sɛ animu anim yɛ ayɛwuro Okudzeto Ablakwa yɛ wɔ no ne soafoɔ yɛ a wɔhwɛ yɛ ne ama ahodoɔ so nkitahodie soɔ no ntɛmpa so wɔmmra mmarahyɛbadwam na anammɔtoɔ bi yɛ Ghana aban ɛto de ama Jamaica man no wɔntumi ɛbra mɛkyerɛ mu. Wɔkyerɛ sɛ naseɛ na hurricane asi yɛ ɛwɔ Jamaica nam so ama saa berɛ deɛ wɔn nso ne gugye mu a wɔn nso ato wɔn ne apɛntɛnwie na ɛno ɛna wɔkyerɛ sɛ amaaman ɛkɔ wɔn mmoa nti no Ghana man so asɔre afa ne ho yɛ akyɛ sɛ wɔrekɔ no yɛsɛ wansena wɔne hwee koraa na ɔposa ne nsɛm. Wɔapagya sika bɔtene ne 10 million Ghana cedis ɛna wɔde akɔ akɔma Jamaica ne Cuba man no sɛ wɔnyɛ sɛ bɛyɛ wɔbɛsɛ si wɔn dada mu biem wɔabra hurricane no nsɛeɛ ahodoɔ yi a wɔde ɛbrɛ wɔn man no wɔbɛtumi ɛde asosɔ asene. Na wɔkyerɛ sɛ sɛ sika wɔase no ɛyɛ adeɛ a wɔnom ɛde ɛtotɔ nneɛma ebi te sɛ gari mix, ebi te sɛ mattresses, ɛmo ahodoɔ, tankers ahodoɔ ɛne nneɛma ebɛtumi aboa wɔnom ama mpempe yi a yɛka sɛ wɔasetena mu bambɔ ho nsɛm ɛne yiedie ho nsɛm no wɔbɛtumi akurakura mu nkakra nkakra kɔsi sɛ wɔbɛtumi anya nan agyina so sei ɛsɛ wɔ man. Na ɛno ɛna yɛwura Afenyo wɔrekasa no ɛwɔ mmarahyɛbadwam ɛnɛ dan no na wɔkyerɛ sɛ daabi, wonim hɔ anka wɔsrɛ mporɔyɛ sɛ wohwɛ ɔman yi mu a National Disaster Management Organization yɛ yɛtwa ne tia ɛfrɛ ne NADMO no aka. Akadeɛ ne nneɛma koraa mpo na atoyerɛnkyɛm bi si ɔman Ghana mu a wɔde bɛkɔ akɔyɛ adehyeɛ adɔeɛ anaasɛ wɔbɛkɔ akɔtwitwa agye wɔn no, ebi nni ho. Na nhwehwɛanimudeɛ yɛ a aban wei sei ɛyɛ no, wɔnom dwene ho a wɔn ɛnte aseɛ nti yɛreka sɛɛ no, wɔreto nsa de afrɛ Yɛwura Brakwa sɛ animuanimu yɛ a wɔrehwɛ n'anim sɛ ɔbɛwura mmarahyɛbadwam na adekodeɛ nti a ɛnam soɔ wɔpagyaa saa sika no kɔmaa aman mmienu wei sei no, wɔde mu nkyerɛmu asi aseɛ abrɛ wɔnom. Yɛntie nsɛm a Yɛwura Afenyo ɔseeɛ. All we hear is some amount of relief is being provided. We don't know how these items were procured, the processes involved in the procurement, which agency is donating these items to central government, how these items came about. Mr. Speaker, no. In this country, we have serious disasters. The recent flooding in the country, we know that people have been calling for relief. NADMO has been telling us that they don't have stock. So we need to understand. We know that the government would have to balance its obligation in foreign relations. But when you do not have enough to feed your own at home, doing international charity will require a curious concern. Mr. Speaker, I am asking, Mr. Speaker, it is very important that we are briefed the extent to which this is being done. Honorable Majority Leader, I believe that the ball is in your court. Ɛneɛ Yɛwura Mahama Ayariga asɛm no nie o, Bawku Central mmarahyɛbadwani, wɔ sɛ neɛ wodie mu abɛgye na ɛfrɛ wo nua na wɔmmra mmarahyɛbadwam ase Yɛwura Brakwa na ɔmmɛkyerɛkyerɛ nsɛm mu. Yɛwura Afenyo Markin dɔm kuma no wɔmba no dani mmarahyɛbadwam ɛna wɔse saa nsɛm wei sei. Abusua, dwumadie bi akɔ so wɔ ɔman yi mu. Ne nyinaa ɛne sɛ afe bi a wɔnom tena ase na yɛ Chief Justice yɛ a wɔwɔ ɔman yi mu no, wɔn de ne ho sɛm anaasɛ n'adwuma ne ne mmɔdenbɔ a wabɔ no, wɔnom adi ho nkɔmmɔ na wɔn abɔbɔ ho na wɔnom ahwɛ sɛ aso ɔman Chief Justice no, sɛdeɛ ɔrebɔ n'adwuma no, ɛkɔ yie ni ɛboa. Ɛno akɔ so ɛwɔ ɛyɛ ɔman Ghana mu, Accra ha yi a, na asɛm ti a wɔde ɛto soɔ wɔ se "Advocating Greener Sustainable Justice, the Environment and Justice". Nti na kyerɛ sɛ environment yaba mu yi deɛ, anyɛ a galamsey ho nsɛm apue mu ɛwɔ dwumadie n'ase. Na dwumadie n'aseɛ no, ɛna ɔpanin baako a wɔno odi ne dwuma ɛwɔ ɔman yi court baatan, Supreme Court, ɛyɛ Justice Gabriel Scott Pwamang, wɔkasa ɛna ɔde tu dwa kyerɛ mu sɛ mpanimfoɔ a wɔn didi dwuma ɛwɔ ɔman yi mu, sɛ ɛyɛ alɔyafoɔ na afei agyagyefoɔ no, wɔn mo ahyɛ mu ahu sɛ ebi mu abubu nnua, mahogany, sapele, wawa, wɔdum wɔn de ahyehyɛ wɔn mo asom. Wɔn wieɛ mifi ta duku wɔn mo kyerɛ mu sɛ ntoma bɛyɛ sɛ hɛndɛ yɛ ase ɛna wɔn de abɔ wɔn ti aka ho sɛ wɔn deɛ wɔn ɛbɛyɛ biribiara sɛ wɔn bɛtu ɔfam agudeɛ kwanbɔne so. Yɛn nsaase naa na wɔn gu so a wɔn sɛn no, yɛn nsuo wɔn mo sɛn no. Eti no mpanimfoɔ a wɔn di wɔn adwuma ɛwɔ mɛn mu wɔ Supreme Court no, Nyankopɔn ɛyɛ adom a, afe a yɛba bɛsi mu, wɔn mo bɛyi court bɛyɛ sɛ mmiɛnsa ɛde esi hɔ a, saa court no deɛ, yɛbɛ tackle illegal mining nko a ɛwɔ mɛn yi mu. Nti nsa bi a NAIMOS adwumakuo no wɔn nam mu sei no ne yɛn nsa sɔ mu ɛsɛ wo deɛ fam agudeɛ na wotu a, ne yɛde waba, yɛde wo ba ne yɛde wo bɛtwe ne mu pɛ. Saa court bɛyɛ sɛ mmiɛnsa yi a yɛde si wei mo mo nsɛm nko a ne yɛbɛdie. Ebi a papa bi kooko ase, illegal mine na wakɔhyɛ hɔ, wɔdidi kooko n'ase a, papa no bɛba na kooko dua ne konkɔn soro. Wɔso yɛn nsa sɔ mu a, saa court no ɛne yɛbɛdi w'asɛm. Owura Justice Gabriel Scott Pwamang ɛkasa mu no, ɛna wɔse wɔnom hyɛ anim asɛ wɔnom ɛbɛ launch no, Nyankopɔn yɛ adom a, afe a yɛkɔsi mu a, early next year, na saa court mmiɛnsa yi a wɔkyerɛ mu sɛ ɛyɛ three high court no, wɔnom apa ho toma wɔ man yi mu. Ne kasa mu no, ɛna wɔse Nyankopɔn ayɛ adom ama excavator yɛkrakra ɛfiri ama ahodoɔ so bɛpie mu wɔ man yi mu no, anya wɔn bɛdu port a, wɔn bɛyɛ dɔn sɛ bɛtete gotam saa, wɔnom boa wɔn de bɛyɛ illegal mining, galamsey na wɔn de bɛtuo. Wɔn mu kyerɛ mu sɛ wɔn atumi akyekye biara bɛyɛ sɛ 1000 ɛne akyire a mprempren yɛ amene kasa yi. Ahyɛyɛ a wɔnom nhwɛ sase ɛna ɔbɔ adeɛ bɔbrɛ ho nsɛm so, saa ahyɛyɛ hɔ ɛna saa mfidie no nyinaa esisi. Na ɛberɛ a wɔde n'asɛm ɛbɛ wieɛ no, ɔkyerɛ mu sɛ ɔpanin a wɔno ɔyɛ Chief Justice ɛwɔ man mu ɛnɛ yi, wɔnom tena ase bɔbɔ ne nnwumadie ho no, wapaw ɛyɛ high court judges bɛyɛ sɛ deɛ wɔ hɔ a wɔnom ahyɛ ase a NAIMOS cases a ɛreba no wɔnom di akyire. Enti no sɛ wɔatu anammɔn bi a ɛnte sɛ yi a, na Nyankopɔn yɛ adom January, February, March, yɛnya asi mu, na sɛ kɔɔto bɛyɛ sɛ mmiɛnsa, yɛde rema wɔnom na wɔatumi de atackle illegal mining a, ɛyɛ paa. Na dwumadie no aseɛ no, na Onuonyafoɔ Emmanuel Armah Kofi Buah, wɔsoani a wɔno ɔhwɛ nsase ne ɔbɔadeɛ bɔberɛ ho nsɛm soɔ, Ellen Bɛrɛ, mmarahyɛbadwani no no, wɔno nso kɔ aseɛ bisaa sɛ ɛfa ne ho ne asoɛeɛ no ho, ɛna ɔkasa kyerɛɛ mu sɛ mpanimfoɔ anammɔn a wɔnom tuo no, ɛbɛboa paa ma ɔno koraa ne kɔn mu ahare no, yɛ a yɛadane akyiri de asom woɔ. Yɛreka no sei no, ɛyɛ galamsey nkɔmmɔ yi ara. Na ɛho baako wɔ kɔɔto. Na kɔɔto a ɛwɔ yi, ne nyinaa yɛ Kyɛmaa Wontumi, sɛ wokae no, Ashanti Governor, Bernard Antwi Boasiako, wɔno n'asɛm na yɛreka no saa no. Na ɛnnɛ wɔkɔɔ kɔɔto. Wɔkɔeɛ no, kɔɔto sɛ asɛm no wɔatu de ahyɛ bosome a ɛdi anim yi ara yi, ne da yɛ ɛtɔ so 12. Na sei na asɛm no teɛ. Kɔɔto kyerɛ sɛ wɔnom a kwaadubɔfoɔ no a ɛwɔ mu no a wɔbɔ kwaadu no, wɔn kyerɛ sɛ wɔakeka wɔn nkrataa nyinaa bɔ mu awie. Ɛno nti seesei deɛ yɛrekɔ full trial. Afei yɛnhyɛ asɛm no die no ase na biribiara nkɔ bɔkɔɔ. Na nneɛma a wɔn sɛ wɔakeka bɔ mu no, wɔakeka adansefoɔ no anodisɛm nyinaa wie, ɛno no yɛ baako bafua, ɛbom baako pa ara. Ɛna afei adanseɛ a ɛwɔ mu no yɛ a nneɛma a ɛkeka ho no, wɔn se sika a ɛwɔ mu yɛ 157,000 Ghana cedis. Afei live BB cartridges, aboba pa ara, bebree wɔ mu. Ɛna afei investigation caution statement a yɛ ɛno no ɛyɛ April 18 ɛna wɔn yɛɛyɛ. Ɛna afei charge statement a ɛno wɔn fa firi Michael Badu Ayisi, papa yi a wɔne Wontumi bɔ adwuma wɔ Akonta Mines hɔ no, na seesei ɔno abɛyɛ adanseni de atia Wontumi no, wɔno ne charge statement ka ho. Ɛno yɛ baako. Afei wɔkyerɛ sɛ Chairman Wontumi no ankasa ankasa no, bere a wɔn kyee noɔ no, ne caution statement a wɔn de maa no, wɔn de aka adanseɛ no ho. Afei kwaadu a wɔn de bɔɔ no no nso, ɛno nso wɔn san de aka ho. Ɛno da ɛsan da nkyɛn. Afei ɛnaano bi, egya bi a ɛtɔɔeɛ ɛwɔ Samrabɔe, baabi a na wɔdi ne dwuma no, baabi a ɛbɛn Samatex Company, wɔn kyerɛ sɛ saa egya no a ɛhyee saa mfimfini hɔ no, wɔn hwehwɛ mu ara a ɛbɛtumi ayɛ adanseɛ ɛwɔ asɛm no mu. Ɛno nti wɔn de ho report no nyinaa ɛde aka ho. Afei witness statement, adanseni a seesei wɔgyina mu kɛseɛ paa baako ɛyɛ Michael Badu Ayisi, nea na ɔne Wontumi yɛ adwuma, Wontumi manager no, wɔno Wɔn nso so, wɔagye ne witness statement, n'adanseɛ agu nkrataa so, yɛ a ne nyinaa no, wɔde ɛno nso wɔn hyɛ date ɛwɔ so no ɛyɛ 31st October afe yi ara mu, yɛ a ɛno nso wɔde bɛbɔ no kwaduo. Na ne nyinaa mu no, wɔn san se another witness statement bi wɔ hɔ a ne nyinaa wɔn san de aka ho, yɛ a wɔde ne ntɛmntɛm so a ɛfiri January 12 wɔde korɔ no, wɔn de bɛgyina adaka mu na wɔn de abɔ no kwaadu. Ɛno nam so ama kɔɔto no ahyɛ sɛ, sɛ yɛ resume na yɛdi asɛm no, yɛhyɛ aseɛ sɛ January 12 yɛredi asɛm no a, ne ne die no bɛtɔ akɔ so saa. Ɛno nti, January 12 yɛbɛkɔ, 13th yɛbɛkɔ, 15th yɛbɛkɔ, 19th, 20th, 26 ɛne 29th January ne nyinaa yɛbɛtena asɛm no so. Afei yɛnya wura February mu sɛ ɛkim a, 3rd, 4th, 10th, 12th ɛna 15th February nso yɛbɛto asɛm no nie so. Na afei ɛntɛmpatiously Nea ɛwɔ sɛ aban anaasɛ mmara no tɔ biara no, wɔde ato, na afei ahunu baabi a asusuan wɔde bɔɔde ho no bɛfa. Yɛda so te mpoano deɛ na anwea mu ara na yɛbutuo na yɛda so ara wɔ galamsey ho nsɛnsɛm no mu wɔ ɔman Ghana mu ha sei nom. Adehyeɛ yi a wɔnom soɔ pɛkyerɛkyere kuro baako yɛ no wɔ Asante Akyem North kuropɔn no mu wɔ Asante mantam mu. Wɔnom kooko apan yi a wɔatwerɛ wɔn sɛ de agu galamseyfoɔ bi so. Wɔkyerɛ sɛ ewiase hɔ no yɛde yɛ wo na anyɛ wo anyɛ wo yɛ a yɛnnyaa wo fa yɛ na w'adeɛ ayeyie no nso no na ɛyɛ wo ara na woayɛ nti wɔntena ase ma galamseyfoɔ wɔ ahopɛdie ne wɔn ankasa wɔn bɔtɔ mu dodoɔ yi a wɔpɛ nti no wɔmmɛsɛesɛe wɔbɔ adeɛ nnepa na wɔn ankasa wɔ nneɛma ahodoɔ a wɔde rebɔ wɔn ho bra wɔ mpɔtam hɔ. Ɛnam saa yɔ so ma mmabunu kuo yi a wɔnom wɔ hɔ yi a wɔato wɔn ho din sɛ ɛyɛ Local Youth Group no, wɔnom akasa akyerɛ sɛ saa berɛ yi a yɛrekasa yi deɛ, ɛnyɛ adeɛ a wɔbɛtena ase ama galamseyfoɔ no. Ɛnnɛ, worekɔ galamsey site a, na wɔnom wo kooko a ɛwɔ hɔ no, wɔn aba abɛdwi kwan de ato mu wɔ aberɛ a wɔnom mmɔ obi anaasɛ kuani no amaneɛ. Ɛno akyi koraa mpo no, wɔsɛ suro wɔn apɔmuden ho nsɛm ho. Wɔanhwɛ yie a, mercury anaasɛ mɛde a wɔde rebɛyɛ adwuma ne ho nneɛma ahodoɔ no, ɛde ɔhaw bi bɛbrɛ wɔnom daakye. Wɔkyerɛ sɛ kookoofoɔ, ɛmofoɔ ne nnepa ahodoɔ yi a ɛwɔ wɔn mpɔtam hɔ nyina no, ɛnnɛ wɔn de galamsey no asɛesɛe ne nyina da. Ɛnam saa yɔ so ama Owura Frimpong yi a ɔno na ɛyɛ convener ɛda Local Youth Group yi ano, wɔne nsɛntwerɛfoɔ ɛkasaeɛ. Yɛntie wɔ aberɛ a Sompa kaseɛfoɔ yɛkɔ pie hɔ no, yɛtee nsɛm no bi de guu mpaawa so sei. We would like to call on the Municipal Chief Executive, the Member of Parliament, Nananom, the traditional leaders, His Excellency the President of the Republic. I would like to also call on the, the District Police Commander who came to arrest two people who actually sacked galamseyers from our land, that it is in their interest to protect the lives and properties of this area, but not to cause arrest of innocent people who are stopping galamsey from coming to their lands. And we are going to declare war on anybody who will take us for granted and decide that they will come here to come and do galamsey. They will never like it. The youth of Asante Akim Pekyerekye, we are committed to peace, development, and environmental protection. We are ready to work with all stakeholders to ensure sustainable development in our area. However, we will not compromise on the safety of our land, our water body, and the lives of our people. Let this serve as a final warning to all galamseyers, their sponsors, all those political hands behind, all those Nananum behind, that if a chief or a Nananum in this area is found, will petition Otumfuo for his or her removal. Ɛnneɛ ɔmo ntena ase koraa wɔ he na wo nso wobɛyi w'anim na woate akyire woayɛ kutu paa ma galamsey no so akɔ soɔ no wɔ so wɔde wo bɛduru ɔte kra werɛ te brɛ nwoma so otumfoɔ se to abɛbɛ nyam kɛse na aboboa no na wakɔyi wo ho ano wɔ hɔ na pɛkyɛɛkyɛ Asante Akyem mpɔtam hɔ ɛna wɔnom ebutu anaasɛ kuro no nso ɛhyɛ ɛna adehyeɛ ne titiri ne mmabunu no wɔnom aka sɛ wɔn de nsɛm no nyinaa da egya MCE san sɛ yɛde gya wɔ a na yɛde asɔ. Ɛno akyi no, polisifoɔ nso so no ɛyɛ adeɛ a nyɛ sɛ bi obi yɛ galamsey ano abɛkye no, yɛsɛ hwɛ ne bɔ nsaase ne agyapadeɛ ne nkwa ho bɛnte no, wɔnom nhwɛ no wɔn nyɛ saa adwuma no. Yɛwura Frempɔn yɛ a wɔn ɛyɛ convener ɛda ekuo yi ano ɛna wɔse saa nsɛm wɔ ese nyina da ɛde ɛkyerɛ yɛ. Abusua, wotie Sompa 106.5 FM Accra no osia berɛ mu kaseɛ yɛato din Hot Bite, ɛna yɛbite no hot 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 ɛde asom wɔ no. Yɛwura mu ɛwɔ nwomasua mu na akyerɛkyerɛfoɔ bɛyɛ sɛ mmienu na ɛkyɛ sɛ wohwɛ mu a afa baanu wɔnam ate asɛm dɛ seesei deɛ monto paara ɛngu wɔn so. Na apa aban ɛkyerɛ mu sɛ asoɛyɛ a wɔnom ɛhwɛ nwomasua ho nsɛm soɔ, mɛkyerɛ Ministry of Education, wɔnom ɛde baeɛ a wɔn kyerɛ mu sɛ November bosome no na akyerɛkyerɛfoɔ bɛyɛ sɛ two types ɛkyerɛ mu sɛ wɔnom akatua ama na wɔn nsunum na wɔn yam hyehye wɔn na wɔn yam hyehye wɔn. Wɔn kyerɛ mu sɛ wɔn alawa bi ɛne wɔn sika ntimu bi yi a ɛkaeɛ no na ɛmae. Na ɛberɛ a mpanimfoɔ ehu saa na wɔn sɛ dabi, wei ɛmfiri asoɛyɛ a wɔnom hwɛ nwomasua ho nsɛm soɔ. Wɔnom kyerɛ mu sɛ aban adwumakuo a wɔnom hwɛ akatua ho nsɛm soɔ ɛwɔ ɔman yi mu, wɔn ɛna asɛ biribi ankɔ yie, ɛno nti ɛna sika no ɛka mu no. Na wɔnom se Controller and Accountant General Department no, wɔn ɛde krataa brɛ wɔn sɛ biribiara done deal, na kyerɛ sɛ deɛ na ɛnkɔ yie nti a ɛmaa saa akyerɛkyerɛfoɔ no wɔn alawa bi ɛne wɔn sika nkamu bi kaa mu no, wɔn ahu arectify, nti wɔn ayɛ. Nti no ɔpanin a wɔno wɔyɛ soani abɛdi akyire yi a wɔtua saa asoɛyɛ no ho ɛyɛ Dr Clement Apaak. Wɔse akyerɛkyerɛfoɔ no nyinaa mo a November no mo salary anaasɛ mo allowance no ama no, wɔse seesei aba, wonya notification a check wo balance, wobɛhu ane sɛ pepe ɛso. Nti wɔn ate asɛm dɛ na wɔn mo bɔ amanneɛ sɛ wɔn da mo ase, mo abotrɛ, afei nsiyɔ, ɛna afei deɛ ankɔyɛ biara no motumi anya abotrɛ ɛde ma wɔn na moanyɛ sɛ mobɛte tasu kɔkɔɔ dabi, na moanyɛ sɛ monkɔkyerɛ deɛ na moanyɛ sɛ mokɔ a nkwadaa no mogyina bɔɔdo anim na moamuna sɛ twam wɔn sɛ wɔn ante bi. Wɔn paa mo kyɛw no, motie ne asopa mu, nti wɔn da mo ase. Deɛ akɔyɛ bia nso momfa nkyɛ, na mmom asoɛyɛ no ase wɔn ka kyerɛ Controller and Accountant General Department ne sɛ wɔn mo bɛsra da deɛ esi yɛ yi, wɔn nhwɛ na wɔn tutu wɔn nneɛma yie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛkyina bi ebi nsi. Ɛsan sɛ yɛbɛdi buronya sɛ Nyankopɔn yɛ adom na sɛ ebia 24 yɛhyɛ ase atua ka na ɛsan so kɔyɛ saa deɛ a, ahwɛ yi a ɔmo bɛba asoɛyɛ hɔ aba abɛkeka nneɛma bom sɛ sɔm kɔdi buronya sɛdeɛ ɛbɛyɛ a biribi saa nsi. Nti Dr Clement Apaak, wɔsoani a wɔhwɛ nwomasua ɛho nsɛm so wɔ man mu na abɛdi akyire no ɛna ɔde krataa yi baeɛ a na ne nsa hyɛ aseɛ. Payday no koraa deɛ yɛ nnɛ ne kyena, nti yɛ deɛ nea nea ɛwɔ akyire biara no, Clement Apaak bɛsan aba na yɛkɔ kɔɔto bio ne yɛakɔ akɔbɔ nkɔmmɔ no bi de afiri hɔ sɛ SML deal no ɛho nkɔmmɔ no yɛnwie wɔ kɔɔto. Na Accra High Court no ɛna ɛkɔ asetena na Colonel Kwadwo Damoah, retired, wɔyɛ mmarahyɛbadwani de ma amanfoɔ a ɛwɔ German South, wɔno nso wɔka ho, wɔka nnipa a yɛbɔ wɔn kwaadu no hɔ ne nnipa a ɔtɔ so nsia. Na OSP, Office of the Special Prosecutor, wɔde bail kyenkyerenkye too ne tiri so na ɛna wɔne kɔɔ court. Wɔne kɔɔeɛ no, ɛne Accra High Court no sɛ, oo, dabi, munyaa no na ɔnkɔ, munyaa no. Nyɛ sɛ munyaa no sɛ ɔmfa ne ho nkɔdi o, wɔama no bail. Sika a ɛda ne tiri soɔ no yɛ 50 million Ghana cedis na nnipa mmienu, wɔn nyinaa mmɛgyina n'akyi mpere bail no mfa ma no. Papa yi, ɔno na na ɔyɛ former commissioner, eh, commissioner general ɛwɔ customs divisions a seesei wɔno na ɛyɛ MP ɛwɔ German South abatoɔ mpɛsoa no soɔ. Na wɔkɔ akɔ atoro nokorɛ na ɛmu a ɔya paa. Wɔbɔ n'ani sɛ ne wɔyɛ so. Wɔn se me asɛm a ɛde ato me so, menim ho hwee o, menim ho hwee, ɛyɛ ntwatosoɔ. Ɛna kɔɔte so o, nya hwee, o deɛ mama bail 50 million Ghana cedis, nipa mmienu bɛgyina w'akyi a, wobɛtumi akɔ fie. Na mmom, wɔma no berɛ de akɔsi bosome ne da a ɛtwa toɔ koraa, 31st December, berɛ amanfoɔ ɛreprepare wɔn ho akɔ all night no, sɛ saa berɛ no duru na sɛ wɔnya mfaa ne bail no conditions no wɔntumi meeti yɛ deɛ a, ɛneɛ ne yɛbɛsan akɔ back na OSP deɛ na ɔde to ne tiri so nkyɛnkyerɛnkyɛ no, ɛno ɛne yɛde bɛyɛ adwuma. Na berɛ a wɔde asɛm yi too dwa no, kwadubɔfoɔ wanka hwee, na mmom kwadubɔfoɔ yɛ sɛ, me wura te adwa mu, me ne ɔyɛ adwene, nyɛ hwee, nyɛ hwee, ɛnyɛ hwee, yɛmfa mmɔ no kɔkɔ. Na mmom ɛberɛ a n'alɔyafoɔ gyina CPA ne apam nam so, me wura te adwa mu wei, 31st deɛ w'anim ha yɛ adodo, wohwɛ kora mpo a ɛnɛ yɛ 17th, nnɛ no koraa kɔ na wie yɛ awia ne sa, yɛka sɛ yɛboaboa yɛn ho a, yɛbɛwie na akɔyɛ sɛ n'ano deɛ bi ɛsiiɛ no, yɛmpɛ sɛ ɛbɛyɛ saa, nti nka deɛ nka ɛbɛyɛ a, kafa naawɔtwe mmienu bi san ka 31st no ho, ɛno na kwadubɔni a wɔgyina mu yɛ sɛ hɛɛ krase, yɛmpere saa koraa, ɛneɛ nokorɛ, wɔn hwene daa werɛ paa, nanso pie mpanin kyerɛ sɛ, so ɔbɛma no da ko koraa de aka 31st no ho deɛ, ɛneɛ ɛnyɛ adwuma koraa, ɛno nti wɔma no de akɔsi 31st December, sɛ wantumi ammiti bail conditions no deɛ a, ɛneɛ OSP wɔbɛsan afa no bio. Afei yenwura mu wɔ ahɔneneyɛ wɔnom so asoɛeɛ no mu. Soafoɔ yi a wɔno tua no ɔman Ghana mu ha seinom no yɛ Onimuonyamfoɔ John Abu Jinapor. Ɛnɛ da yi wɔde nsɛm ato dwa na ne nyinaa no yɛ nkrantoɔsɛm na wɔato de akɔ akɔma tibrɛ kɛsɛfoɔ afei Directors ne Supervisors a wɔnom deda nnwuma ahodoɔ yɛ a wɔnom hyɛ asoɛeɛ no ase sɛ adaworoma wɔnom nhwɛ mfa adwen yɛ a emu dɔ ne adwenmukan ntumi mmoa wɔn adwuma yi a wɔyɔ no sɛ ɛbɛyɛ a Ghana man yɛn nkanea ho nsɛm no sɛnea wɔnom bɛto yɛn na agyigya no wɔatumi aba abɛsosɔ mu atoatoa no de asi kwantempɔn mu no ansan anyɛ angu na ankɔ n'akyi biom. Wɔde nsɛm yi ato dwa wɔ Takoradi wɔ aberɛ a nnɛ da yi na afe ano afe ano nhyiamudeɛ yi a na wɔyɛ na wɔbu nkɔmpɔ kɔhwɛ wɔn akyi de nneɛma toto nneɛma ho, tete bi firi mu de bi ka ho, nneɛma a aboa, deɛ ɛmmoaeɛ, deɛ wɔbɛtumi ahwɛ anim kwan ne deɛ wɔbɛtumi ayɔ de aboa sɛ ɛbɛyɛ asoɛeɛ no ne ɛmu adwuma no nyinaa bɛtumi asi pi asi ta no, wɔkɔyɛɛ ho dwumadie. Na yɛntie Yɛwura Gyinapɔ berɛ a wɔrekasa no, nsɛm ahodoɔ bi a wɔde too dwa. Public office is a privilege, and for all of you here who are CEOs, it's not because you are the most outstanding. It is because the president has found privilege and favor and decided to appoint you. And it comes with clear expectations. His Excellency President Mahama has made it unequivocally clear that underperformance will not be tolerated. And please let's mark this. And this starts from the minister to the last person. Whether we like it or not, there will be reshuffle. It happens at the ministerial level. And so all of us are fighting to keep our jobs. That is the reality and that is the truth. In every government, there will be reshuffle. The question is, who will be reshuffled? That is the privilege of the president. And the president will assess his ministers and decide who stays and who does not stay. I want to stay. I must be frank with you. Ɛyɛ akwanya na Ɔmanpanyin John Dramani Mahama wɔde ama mo nyɛ sɛ ebia mo tiri mu abɔ bew aboro so yɛ a mo sɛsoɔ nni ɔman Ghana mu ase nom nti na moanya saa diberɛ no a yɛde adwuma nti saa ahyɛ mo nsa na mmom ɛyɛ akwanya nti no Mahama nso ɛyɛ manpanyin wasene pi asi ne ta sɛ neɛ under performance ebia bɛyɛ wɔ adwuma no mu torobodwo kwan so na wantumi ankɔduru botaeɛ ho no deɛ ɛnyɛ adeɛ ɔbɛsosɔ so no nti ɔno deɛ ɔse wayɛ krado sɛ ɔbɛtumi agyina mu na wagye n'adwuma no de abɔ ne bo aka sɛ mpanyimfoɔ nso bɛyɛ wɔn deɛ sɛ nti wɔnhwɛ mmoa ma wɔn tirimupɔ no wɔntumi mma no mmra mu. Ɛno akyi no nso no wɔsan de nsɛm wei sei gyaa mpanyimfoɔ no kwan. The success of the minister depends on his lieutenants, and you can attest that my working relationship with you has been excellent. I haven't had a problem with any chief executive, and I'm not the minister who makes unnecessary demands, and you can attest to that. That is a fact. I don't make unnecessary demands on you, be it contracts, be it anything, and you are here. If you are honest with yourselves, you can tell that I'm not the minister who intrudes into your day-to-day activity and wants this from you or that from you. What I seek is that we do the right thing, and if I am being dishonest, you are here. Ɔdehyeɛ nko ara nante, ɔbaako wɔ aduro a ɛgu, ɛno nti na yɛde me tua so yi ano no. Mapaw mo anaasɛ mpanyimfoɔ nso so apaw mo sɛ mommɛhwɛ na montumi mmoa nti no, mo nyinaa monyɛ deɛ mobɛtumi ayɔ. Esiane sɛ ɔbaakofoɔ nkyere dam, yɛresom yɛresu afa no na yɛatumi apagya de asi hɔ. Wei yɛ mansoɔfoɔ yi a wɔno na yɛn ahoɔdenyɛ no ho nsɛm no wɔtua ano wɔ asoɛɛ hɔ, Yɛwura John Abu Gyinapo. Ɔpanin a wɔrekasa yi yɛ Onuonyamfoɔ Lɔya Samuel Atakyea. Kane no na ɔyɛ mmarahyɛbadwani de ma Abuakwa South abatoɔ mpɛsoa so. Ɛna wasan nso asom asoɛeɛ a na wɔnom hwɛ nnwuma ne adansie ho nsɛm soɔ no, wasom asoɛeɛ no pɛn. Na ɛnnɛ deɛ ɔyɛ lɔyani na ɔgu so a wɔrebɔ adwuma de aboa Dɔkta Alhaji Mahmudu Bawumia sɛ ɔbɛtu frankaa no de ama amanyɔkuo NPP. Nnansa yi, nsɛm bi nenam tintanfidie no so agya yi. Ɛfa Onuonyafoɔ Kennedy wɔ Hene Akompreko Agyapong ho, ɛka ne Asin Central mmarahyɛbadwani. Ɛno mu na asompa yɛrebisa ɛyɛ lɔya Samuel Atakyea se, Adɛn, Onuonyafoɔ Kennedy, wo ne no wɔ asɛm? Wase me, Lalai, me ne no nni asɛm. Wɔse adeɛ baako paa a ɛha ɔno lɔya Samuel Atakyea ɛfa Kennedy ho ne sɛ, Kennedy, wo se wopere mampanin adwa adi, nanso sɛbio w'ano nna. Wɔse adeɛ baako a ɛha no paa, broni bɛka sɛ temperament. Wɔse wɔwura no temperament deɛ ɛnyɛ o, wobɔ n'ano ano sɛbi na ɛfiri ne baabi ba. Wɔse wei, yɛnfa nni panin, ne nsɛm ni. Woahu obi a ɔhwɛ ɔmaa nso na kekakeka ne ne su na ɔmaa no sɛ yɛbɛhyia nso ɔmmɛgyina hɔ ma ɔmaa no da? Ɔmaa bɛn na ɛyɛ saa? Wo deɛ wonhu nea ɛpɛ sɛ ɛba. Wobɛtumi ayɛ factory, fine, na wo ne w'adwumayɛfoɔ apere so, fine, but factory yɔ does not translate sɛ You have the qualities and the capabilities of, of becoming the president of a nation. Don't see presidential qualities. I can see him that he can do some businesses. Businesses no koraa a ɔyɛ no koraa no ɛyɛ over exaggerated because wo na nnɛ wo se woanya nyansa foforɔ. Ɔpanin a ɔkasa yei nka ne no no ɔne soani a wɔhwɛ Works and Housing Ministry no so nka ne nso Abuakwa South na wɔyɛ mmarahyɛbadwani hɔ, Lawyer Samuel Atakyea ne nsɛm a ɔkyerɛ mu ni. Na wɔ nsɛm foforɔ mu no, wɔn a ɛwɔ Katapei DA sukuu no a ɛwɔ hɔ no, ne nyinaa ɛwɔ Ahafo Ano North hɔ. Wɔn se ɛba no paa sɛ sukuu yɛ a wɔn bɛtena mu asua adeɛ, tikyafoɔ yɛ ɛwɔ hɔ, kyerɛ sɛ classroom no nkɔ yie nkɔ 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 nkɔ. Ɛno nti sukuu yi mu mpanimfoɔ ɛreto nsa de afrɛ sɛ wei deɛ aban mmra mu. Headmaster yɛ ɛwɔ sukuu no mu sɛ akɔ no nko ara, wode tikyani bi aba hɔ a na wadwane. Sane sɛ sukuu no mmoa bra korakorakorakora. Seesei koraa sukuu no wɔn atom. Headmaster yɛ Yɛwura John Awu Abrobe. Wɔne yɛn amanebɔni ba Bawa Beidu bɔ nkɔmmɔ. Tapee MA Primary School head teacher. Na ɛnnɛ m'ani agye papapapapa sɛ yɛ Madam Odura Foundation firi Kumase too aba abɛdu Ahafo Ano North. Mpo sukuu bebree wɔ hɔ, wɔn asɛ awura mu aba sɛbe akuro ketewa te sɛ Katapee mu aba abɛyɛ yɛn mmɔfra no adɔyɛ. Ɛyɛ ntaareɛ, nkrataa, pencils, exercise books nom deɛ ɛkeka ho sɛ ɛbɛyɛ a nkwadaa nso bɛ. Wei yɛ Yɛwura John Awu Abrobe na wɔwieɛ pɛ ɛna Maame Abigail Odwira, wɔno na ɛyɛ Head of Odwira Foundation, wɔno nso de kakra toa so sei. Odwira Foundation yɛ gyina ase a ɛyɛ Nyankopɔn honhom na ɛhyɛ me sɛ ɔno a ɔhu mmɔborɔhunufoɔ mmɔbɔ no, ɔde fɛm ɔno Nyankopɔn, na Awurade nso hyira no. Enti mefa saa kwan a wɔasie so sɛ saa adɔeɛ kɛseɛ yi a Awurade de ato m'akoma pono so a me menkɔ no kuro akɛseɛ mu, kuro nketewa no, na mesrɛ ɔman Ghana mpanyinfoɔ, ɔman Ghana mpanyinfoɔ, yɛn ahemfo no. Ahemfo no, sɛ motɔ nsaase na yɛ a wɔnkae katapee why? Na wɔn nyinaa nso wɔn yɛ eh, Ghanafoɔ no bia. Na assembly member ɔwɔ Katapee electoral area Honourable Samson Awua, wɔse wɔmma asɛm yi nkɔ da wɔ berɛ a wɔnka bi. Yɛwɔ problem bebrebe wɔ yɛn sukuu mu ha. Wohwɛ m'akyiri ha a, aban abɛyɛ n'afa mu deɛ, nanso ɛnyɛ ne nyinaa na aban tumi yɛ de boa nnipa. Wohwɛ nneɛma a sukuu dan yi, yɛako nyinaa bi, te sɛ yɛako nso sukuu yi, ɛyɛ ɛdan baako baako nsi. Abusua mfa nkyɛ na na ɛne no emu ayɛ yi kakra. Ɛ amanebɔ yi amanebɔ ni ba abedu ɛna ɛde firi Asante mantam mu ɛde ɛbɛsom yɛn. Wogu so tie Leicester Company Limited ne kaseɛ no a wasɔ asene yɛ a yɛato din sɛ Hot Bite no ɛno ɛna yɛde som wɔn. Yɛdane yɛn ho simma pɛ yɛba a yɛde kaseɛ no bɛtoa so. Ei me dɔ, ɛduru anɔpa a wotumi to wo bo ase twitwi wo se oo, haa dɔ. Na sɛ wonim sɛ me deɛ, mede Yas toothpaste ne ne brush na ɛtwitwi me se ma menya ahomeka. Sei nti na ɛyɛ bɔkɔɔ yi. Na me deɛ me all time favourite ɛyɛ Yaz herbal toothpaste ɛne ne brush. Aboa me ama seesei menom nsuo a ɛnwunu anaasɛ deɛ ɛhye a, me se mfemfem me biem. Na wonhwɛ sɛ me se ayɛ fitaa sɛ serekye ahoma na ɛte brightens. Ɛyɛ Yaz whitening toothpaste ɛne ne brush ɛna mede twi me seɛ. Enti na wo se yɛ fɛ yi. Na Yaz total care gel toothpaste ɛne ne brush no deɛ, ɛbɔ wo se ho ban da mu no nyinaa, ɛma w'anomu yɛ hyeam. Oh yes, ɛyɛ nokorɛ turodoo. Yaz Herbal, Yaz Whitening ɛne Yaz Total Care Gel Toothpaste ɛne ne brush abusua nkyɛnfa. Sɛ worepɛ dodoɔ tu wɔ Nkran ha a, frɛ Lester Ghana Limited wɔ 050 161 9588. Lester Ghana Limited na ɛde Yaz Toothpaste mu ahodoɔ ne ne brush aba dwa so abɛboa yɛn. Ɛtɔ da a, obiara hia mmoa soronko bi a ɛbɛma ne nnuane a ɔpɛ paa ayɛ dɛ kyɛn daa. Onga, mama nsa ano boafo. FDA agye adwadie yi nkratoɔ yi atom. Sompa TV, ɛma akatua pa. Ɛma akatua pa ampa Adehyeman ma yɛtoa ɛyɛ kaseɛ no so de ama mo ne akɔ akɔwura mu wɔ obi man so wɔ aberɛ a yɛretwa abosompo de afiri ɔman Ghana mu ha sei nom na yɛretu fa so kɔdeɛ berɛsia mu ayɛ wotoɔ ne nsam mogyabum no na yɛde ani rekyerɛ mu wɔ US abrokyiman mu Yɛwura Donald Trump ɔno ne manpanyin yi a wɔbutu wɔ nansa yi ada na wɔde bɛto dwa sɛ bammɔ atenam wɔ hɔ yi no Ɛyɛ sene ayaresa bokiti ma so ɔbɛtena ase wɔ ɔno ankasa ne man mu na n'adehyeɛ ho banbɔ ho nsɛm yɛ a wɔde ahyɛ ne nsa no, ɔbɛtoto no aseɛ na wɔde agorɔ atoprɛ deɛ ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛsie. Ɛno nti ɛnam so ama wɔhyɛeɛ sɛ aman bɛyɛ sɛ deɛ ɛwɔ hɔ, ɛnyɛ adeɛ a sɛ wokita wɔn nkrataa anaasɛ passport a wobɛtumi de awura wɔnom man mu hɔ. Na nkuro no ebi yɛ Tanzania, Zimbabwe, Nigeriafoɔ ka ho ɛna afei Sierra Leone ne aman bi yɛ a ɛkeka ho. Na ne yɛnim sɛ asi wɔ da. Yɛn, yɛn, yɛdaeɛ no, yɛnkaa bi nhyɛ mu. Yɛsɔreeɛ a, wɔkyerɛ sɛ aman bɛyɛ sɛ nnum, wɔasan de wɔnom aka ho. Na ne nyinaa mu no, ɛne sɛ wɔse yɛrehyɛ aseɛ January bosome yi a yɛreba abɛsi mu no, ne da a ɛdi kan no, ɛna saa nhyehyɛeɛ wei sei no, anaasɛ tabono wei sei no, rehyɛ aseɛ adi dwuma. Na wɔkyerɛ sɛ nkuro bi Ɛyɛ a wɔn nso so ɛyɛ Palestiniafoɔ mpanyinfoɔ na ama wɔnom nkrataa sɛ wɔnwura mu wɔ Amerika no, ɛno na wɔde saa tabono wei sei no reto wɔnom so. Wɔse Burkina Faso ka ho, Mali, Niger, South Sudan na afei nso Syria. Wɔse wɔn nyinaa ano ne sɛ naawɔtwe awieɛ yi ada na mpanyinfoɔ bi a wɔnom yɛ banbɔ adwumayɛkuofoɔ wɔ Amerika man mu, wɔn anhu deɛ ɛyɛɛyɛ, wɔn rebɔ ban, wɔn hu yɛ ara ne sɛ ɛyɛ obi a wɔno firi Afghanistan Wɔaba abɛhyew wɔnom a wɔnom te nananom wɔ nseɛ do. Ɛno na wɔrekyerɛ sɛ saa nneɛma bi a ɛbɛtwe wɔn banbɔ ho nsaban mu deɛ, ɛnyɛ adeɛ a wɔbɛtena ama ananafoɔ aba abɛfa wɔn man atena so akunkum wɔn adehyeɛ. Nti ne nyinaa ka ho bi ama wɔde saa tabono wei sei atumi apii so. Nti ɛnnɛ sɛ wowɔ aman yi a mebobɔɔ so yi bi deɛ a, ɛnyɛ adeɛ a Amerika man mu ɛfiri January first rekɔ no wobɛtumi de nkrataa awura mu wɔ ɔman mu hɔ. Kaseɛ no asi. Etwa gu yɛ wɔ Sompa 106.5 FM so wɔ Nkran. Afei Sompa 93.1 wɔ Kumasi, Ayiko 100.9 wɔ Kumasi, Adamfo Pa Radio wɔ France, wɔn ahenkuro Paris no mu, Sompa 101.1 wɔ Tarkwa, Sompa 103.3 wɔ Takoradi, Sompa 106.1 wɔ Techiman, Sompa 98.9 wɔ Sunyani, Sompa 90.7 wɔ Nkoranza, Sompa 101.3 wɔ Dɔmaa, Kingdom 106.1 FM wɔ Mankasim, ɛna afei Kaneshie Urban Radio nso wɔ Nkran ha yi ara Kaneshie, ɔno nso gye gu mu. Wokɔ decoder no so a, baabi a radiofoɔ no nyinaa wɔ no, yɛ a na wahwehwɛ Sompa FM, yɛgyina mu. Afei Facebook no yɛ Sompa 106.5 FM Accra, ɛna YouTube no yɛ Sompa FM Live. www.sompaonline.com nso, nsɛm yi dodoɔ no ara no, yɛkrukyɛ de kɔguu hɔ. Anuanom no yɛ baasa, Ɔberempɔn Nana Kwaku. Ampoma, me ne me beautiful sisters. Abena Badu Adepa Kofi, ɛna afei. Ɔhene yere Maame Akua Yeboah Asiama Bronya Aberewa Tia Abusua Yɛnhwɛ na yɛnsɔre Adwasoma Third Service Mango Day Wɔ ɔba abɛtena ase na watumi de asɔm so Yɛada mo ase ama mo ne tia Agu Dɔntɔ.